United Kingdom. Oh, okay. Leicester, but metaa hwɛ wɔ Facebook nti yɛ na mehunu deɛ woyɛ nyinaa. Meda ase. Wasɔ adwuma no mu. Multimedia watena mu. Nyame nka ho. Bɛn Eh, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ sɛ wowɔ Facebook na wotie me a yɛfrɛ me Atagyeman. Wokɔ me wɔ ho a me din no Agyeman no gye ntwa toɔ ɛne ne twa toɔ. Wobɛhu sɛ October 16th anaasɛ biribi saa mede ɛdi nka ɔho mede video bi bɛtoo bi wɔ ho sɛ sɛ wohunu sɛ President Mahama akɔ Sunyani na ɔɔsa na ɔmo ani agye a na kyerɛ sɛ ɔmo awie biribiara na mate ne baabi ɛsɛ aba no ɔno nso wawie mede bɛto ɛkɔ akyiri paa maa mpipifoɔ ebi frɛ me Kuwait na ɔmo su ne na wɔtwe mmienu anaasɛ na wɔtwe pɛpɛ na mese daabi mewɔ good news de ma mo ɛna mesan de bɛto me wɔ ho October 16th sɛ to be precise ɛhɛn sɛ awia 11 pɛpɛɛpɛ na mese yɛ sɛ mpanimfoɔ bi ayi ɔmo akyerɛ me na ɔmo ayɛ mathematical calculation bi akyerɛ me na asɛm a ɔmo ka ne sɛ Nana Addo bɛdi nkonim ɛwɔ election no mu. Mede to hɔ wa m'abusuafoɔ yɛ mhye wɔn mu sun koraa because wɔn dwen sɛ deɛ na akɔfa ba yi na amamuo yi ɛna mekyerɛ sɛ UP foɔ no sɛ wɔn bɛgye power biara mathematics bi yɛ adwuma ma wɔn deɛ odi ka gye power ne yɛfrɛ no Busia na Busia no ne date of birth ne si Friday ɛyɛ 1913 ba mɛrɛ fi deɛ di anim eti Friday no aba a yɛkɔto no yɛto no Friday yɛto wie yɛ na papa yi wasesa seat ni nyinaa. Ɛ ɛ Mr. Tajima maame so menfa me nso me deɛ nto dwa na menka nkyerɛ ɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ nso mɛtumi akɔ nhyira 104.5 FM yɛwɔ no ho ɛ biribia ɛba live wokɔ YouTube nso a ɛyɛ nhyira fm dot tv ɛno nso bɔ adwuma saa na akɔ Kwasi Buafo Kwasi Buafo ɛhɔ a ɛno nso ɛɛ wobɛhu yɛn nua bɛrima ne kasa yi na nsɛm a ɔka nyinaa nso watie bi na wahwɛ bi ɛwɔ hɔ ɛɛ ɔfa atatoa so. Sɛ ɔmo wɔ opposition na ɔmo bɛgye power adeɛ bi ɛyɛ peculiar adeɛ bi taa si hwɛ numerology mu no sɛ adeɛ bi si toatoa so a yɛn nananom na ɔmo nim nyansa. Numerology no ɛyɛ den a me maame yɛ adoma ti kofi ase. Sɛ wode wode numbers ɛyɛ adwuma mu asɛm okay ɛde ka deɛ ebesi ɛne deɛ ɛsi pɛn. Okay yɛde numbers na ɛyɛ ɛna ɛhwɛ. Na adeɛ bi si toatoa so a yɛn nananom sɛ wowɔ fie na weisi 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 ɔsɛ ɛneɛ sei na ɛpɛ sɛ ɛba ɛnokorɛ bɛn ne yɛato atwene mɛba so kyerɛ sɛ yɛato atwene kora nyɛ akɔnkɔdeɛ so wohu sɛ akɔnkɔdeɛ afiri ase agu nhyerɛne na ɛnoma adi a na wɔn sɛ pɛ bɛsi mo enti ɔmo wɔ position ɔmo bɛgye power election day ni si ɛyi no presidential candidate ni ne birthday ne birthday a ɔmo taa gye power ɛstate Busia so ɛna ebesi President Kufuor so. President Kufuor kɔ mpire no ɔkɔ 1996 election day ni si Memeneda eti wamɛn ho ba ɔkɔ 2000 esi Yawada ɔno yɛ a ɔmo si yɛfɛ no Kofi di ewu ba e December yɛ Thursday ne date of birth na yɛ Thursday esi Yawada pɛpɛpɛpɛpɛ yɛ mmaa so na wɔn nso agye tumi eti mi tena ase hwɛ yɛ no ɛna mi si Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛbɛto aba no ɛɛ dɛbɛ ɛɛ ɛɛ 7 December 2016 esi Wednesday yɛwɔ no 29 March 1944 ɛno nso yɛ Wednesday ɛna ɛyɛ biribi papa no bɛgye tumi no because esi wo da saa na awia no bɔ a ɛda ne mu tumi no cosmically Nyame abɔ tumi agu wiem ti da ne mu tumi ne bɛtaa w'akyi okay eti obi kɔto aba no a deɛ ɔmpɛ w'asɛm kora wɔduru hɔ afei na wo foni ne hunahuna no eti papa no bɛgye tumi no na mo san ba m'akyi kakra bɛhwɛɛ na mo sɛ founding funders na wɔn yi wɔn ho adi kyerɛ me de calculation wɔ brɛ me no JB Danquah no nso yɛ yɛwɔ no 18 December 1895 ɛno nso si Wednesday ɔde nso de kwaku na mo sɛ lotto no bɛbɔ ɛna maa me de bɛto me wɔ ho sɛ Nana Addo no matter what biribi bɛsi sɛ obi wia mu o wɔanwia mu o Ahitofel agyinatuo bɛyɛ kwa ama no abɛdi akonnwa no mede to hɔ October 2016 okay. yɛmaa so no dam nti ɛwie na amanfoɔ bisa m sɛ Nana Addo bɛyɛ successful na mese yɛnkɔe yɛnkɔ nko ntam ne yɛhwɛ sɛ ɔbɛyɛ successful mehwɛɛyɛ no bɔwura mu na Nana Addo na ayi ne yɛ 9 nkontabuo mu no ne personality number no yɛ 9 ɛna mese mɛhwɛ number no 9 no deɛ nti a ne number yɛ 9 ne sɛ ɔredi adeɛ no wɔ 72 years numerology mu no yɛmfa double number nyɛ adwuma nti wode plus bɛhyɛ mu ɛyɛ 9 ɛda a wɔdi adeɛ no year no yɛ 2016 keka bom hwɛ wobɛsɛ ɔka 9 ne nyina bom a wobɛnya 9 Charlotte Osei declare o declare on declare da gye sɛ on the knife. To on the 9 Friday ɛna ɔdi clear. Ɔno amu yɛ wo 1944 ka 9 ne nyina bɔ mu a ɛyɛ 9. Ɛna Nana Addo number yɛ 9 deɛ yɛnkɔhwɛ 9 no adwuma ɛyɛ. Obi yɛ 9 ɔyɛ compassionate. Ɔyɛ generous. Obetumi de ne sika nyinaa kyɛw. Eti papa wɔ obetumi adi akonnwa wie na kaprɛ nana accounts mu. Ɔyɛ generous, ɔyɛ compassionate. Ɔsan yɛ nipa bi a universally accepted. President bi tumi ba na Asia fo nko na pɛ n'asɛm. But woyɛ nine a ewiase nyinaa pɛ w'asɛm. Okay. Astarte. Nti ne pɛn so wiase nyinaa de sika bɛba Ghana. Number nine. Ɔn deɛ mekyerɛ no nine na numbers nyinaa etwa toɔ. Eti ɛyɛ war of numbers. Eti obi yɛ nine a ne ho ɔden papapa because ɔde number bi atam se nine a sɛ yɛ 10 billion koraa wosa keka bɔ mu a bɛsɛ anya nine. Eti obi yɛ nine a ɔte sɛ deɛ ɔda po mu a ɔyɛ adwene. Wode nsa ntumi nkye ne da ne ho ɔtoro. To yɛ ne hwee a ɛnyɛ yie. Obi yɛ nine a ɛdɔɔso na ɛm sɛ ne mantwerɛ dodo. Nti mehunu saa no ɛna mu sɛ Nana Addo na amammuo no nso bɛkɔ yie papapapa. Ɔbɛyɛ lucky person. Ne person nsuo bɛtɔ wɔ ne birim. Awia bɛbɔ wɔ ne birim. Ne ho bɛtɔ no ɔkɔpɛ bosea a ɔmmerɛ. Na mesa atena ase no na sɛ ma menhwɛ adeɛ. Deɛ mehu yɛ ne sɛ 1979 adeɛ bi si NPP mu UP mpanimfoɔ deɛ wɔn nim emu edwan. Ɛ ma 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 me nka atiefoɔ sɛ ebi obi obi bɛka sɛ na adɛn na papa wei wɔyi so nɔmba nɔmba mesrɛ wo sɛ ɔkɔ adiisɛm mu a Bible koraa kyerɛ sɛ aboa bi sɛ obu no nkontaa na ato ano a ɛyɛ ahansia 66 ɛkyerɛ sɛ nkontabu wɔ hɔ ma wadwene no ɛnna fam paa na adeɛ fo wadwene di ɔpanin ɛɛ atadwuma akyi. Eti na ebu yɛn sɛ na na ɛkɔ adwuma no deɛ obetumi ayɛ ba sunsum mu wiase no collectively no party ne ho nyɛ den wɔ sunsum mu ne ho den wɔ honam mu but wobɛdi tumi bia so wɔ wiase a ɛyɛ sunsum. Nokorɛ. Enti maame hwɛ deɛ 1979 party no biribi si ma emu dwa kakra ma ebinom bɛdi adeɛ ne adeade fa ɛyɛ kama. 2019 yɛ 40 years pɛpɛɛpɛ. Enti wokɔ numerology mu a ɛyɛ 4. 4. 4 yɛ number bi a ɛdisintegrate ɛhinhim ɛtumi ɛyɛ ntete ɛtumi pae ɛtumi pae mmienu bɛtumi akyɛ mmienu mo 4 yɛ number bi a baako nso bɛtumi akyɛ ɔyɛ nnan ɔdan yɛ nkɛbɛka so wɔagye mi kakra 4 yɛ weak ɛna 4 ankasa wo number yɛ 4 a unexpected sickness ɛtumi ba wakwan mu yare a wɔni nna na so na ba tumi hwɛ ɛho na di party n'anim party ni bɛkɔ de four saa four number no mu tumi hwɛ na mehunu sɛ yɛ papa no ɛsɛ yɛ yɛdi ma no na wɔnya ahoɔden so ɔno tumi tena so twa ne mfie 4 wie na wɔsa campaign ɛtena so mfie 4 a bɔne bi ansi but musuo nka na nana nsɔre one day nkasa afei deɛ ahoɔden a ɛwɔ me mu no akɔ fam eti mepɛ sɛ metwe me ho bɔkɔɔ asɛm bɛba na asɛm bɛsi party no mu ɛno ne masɛm a mede nam because sɛ woyɛ obi a political party te sɛ bɛrima a ne yere yɛ bebree wɔtaa da kɔm. Nokorɛ. Mehwehwɛ mu kyerɛ sɛ political party a ɛwɔ Ghana ha nyinaa no obiara ben ne ho wɔ ne kwan so ɛpɛ ne deɛ but there is no collective egregore. Mentumi nkyerɛ saa word no mu. Egregore. Ɛno ɛyɛ ɛyɛ ɛ Jewfoɔ na French ɛyɛ French word. Power etua bi. Wontumi nkɔ manhyia nfa sunsun bi nkɔwura manhyia. Dabi. Because nananom egregore no. Ɛdi ne ho so wɔ hɔ. Ɛdi ne ho so wɔ manhyia. Ya. Eti otumfoɔ bi a ɔbɛtena so biara no sɛ tumi no bambɔ wɔ ne ho a nobody sɛ wo sɛ wo na wabene sɛ dɛn woduru hɔ a egregore no bɛkyerɛ wo sɛ yes, this is our territory. But political parties no ɛyɛ individual power but there is no collective egregore. Tumi bi ɛni akyire. Eti wonim asɛm to wɔn a ɛto wɔn mpofirim wɔm na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ masɔre obi a mempɛ sɛ mbɛkɔ yɛsɛ yɛnkɔ pere ne bia yɛnkɔhwɛ no na obi bi a ne star de wɔ soro no sunsun mu no obi bi star wɔ soro paa. Okay, star yɛ den. De nsoroma. Okay. Because yɛwo Yesu Kristo no yɛsɛ nkurɔfoɔ bi kɔhunu sɛ ne nsoroma pie. Anyansafoɔ. Yɛ a wɔn sɛ anyansafoɔ yɛfrɛ wɔn prophetic school of Magi na wɔn sua astrology, numerology na wɔn sua ɛnɛ yɛ kɛmɛ ka sɛ wɔn yɛ occultfoɔ. Okay. Ɛnɛ sɔfo kɔtena Bible school ane akyerɛ no Bible no 6 months ɔsɛ wɔdi sɔfo wowɔ ani wobɛda no sɛ Yesu nsoroma tu. Eti wodi akyire. Eti deɛ ɛyɛ ne sɛ deɛ ne nsoroma wɔ soro no wɔnhwɛ yie a na akɔyɛ te sɛ ɔno na ɛbɛdi anim. Ɛba saa a mpunufoɔ no a wɔn wɔ NPP mu a wɔn kura tumi ɛwɔ NPP mu mɛtumi abɔ obi din ɔnyɛ mhm. sɔfo mhm. ba maame nkasɛm kyerɛ wo tumi ekura no no obi ani bi mpunufoɔ no bɛyɛ sɛ wɔn adwene sɛ wɔn retwe wɔn ho. Anaa wɔn gyee mu ade wɔn sɛ guam bo ahwɛ sɛ yɛnhwɛ. Hmm, ahwɛ nnwuma pa no a wɔakɔgye abɛgu mu nyinaa bɛsa akɔ. Me nua, yɛmfa honam sɛ ma yɛ nnwuma eti mi di president mhm. eti mɛsa awini. Election is spiritual. I'm telling you. Election ɛyɛ sunsun mu adwuma. Ka 208 ɛgya kunkufu adwuma wɔyɛ yɛ no ka power nkɔ baabi ada. Basa wo star wɔ wiem a cosmically ɛyɛ wo deɛ a wobɛsɛ obi yɛ kɔ a yɛfrɛ bi sympathy. na wanya ahummɔborɔ ama wo. Na NDC foɔ ɛwɔ papa bi wɔ mu, me mmɔ ne din. A ebi a ɔbɛsa aba because wohwɛ numbers mu a ɔbɛtumi asa aba. Mhm. Saa nipa no bɛtumi asa anya sympathy vote ama sɛ mo aba. Eti me deɛ masɛm a mede nam ti firi UK baayɛ me manager mo nana sema me William Atawusu. Ɔno deɛ mekyerɛ no wayɛ adeɛ because ɔne me anante akyɛ mhm. ɔgye me di eti ohun sɛ me nsɛm aba ne adeade no na ɛsɛ ɔliidi me yɛde adwuma bebree yɛbɛtu kwan bebree ansa na makɔ UK on the tenth of wɔde me nka de korɔ ebi ana ɛyi mhm. ɔno deɛ mekyerɛ no nti nipa de bɛtumi asa aba na bɛnya sympathy ɛwɔ public awia 8 hours pɛpɛɛpɛ ne yɛato aba no awie wɔ nimra ho so na nneɛma ɛdane Ghanafoɔ akoma. Ɔhu sɛ boss, ma menkyerɛ wo adeɛ bi. Wode deɛ nti a obi bɔ nnwom a ɛyɛ dɛ paa nso yɛntɔ. Obi nso abɔ nkwasia nnwom bi. Ɛɛ nso na amanfoɔ gu so. Na obi abɔ dam wɔ ho. Wonim ade korɔ nti a? Dabi o. Soul no a ɛte yɛn mu no, yɛkasa kyerɛ no ma no yɛ yie. Enti sɛ wonya obi a ɔwɔ ani na ɔkasa gu nnwom no so a, na wakɔnɛte to obiara soul. Enti obi a ɔbɛte biara no, na ɛyɛ ne dɛ. Na ɛyɛ ne dɛ. Na afei ɛrehete. Ɔde gya sɔ so. Egya sɔ adeɛ biara so nso a, ɛtɔ wiem ɛno ano no, na ɛnane kɔ. Saa na ɛteɛ. Nti election ɛnyɛ nnwuma pa nko ara sɛ mayɛ nnwuma awie, mede wei aba, mede wei aba, enti mayɛ deɛ bɛyi, mawini. Enti wobɛhu sɛ woanhwɛ yie a, na yɛakɔ akɔto negative energy ɛde abɔ party no. Yɛto negative energy bɔ party no sɛ ɛwɔ mu a, ɛno ano no. Enti nana, me no, yɛ asɛm ne sɛ, mhm. sɛ me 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 nim deɛ, but me pɛ chance, me hyia no a, nsɛm tu pɛ na mɛka. Ɛn deɛ metumi ka na fidie so, but deɛ meka ne sɛ, nipa nkwa, ɔyɛ nipa papa. Nyame nsa wɔ ne so. Nyame nsa wɔ ne so papapapapa. Mhm. Na koma yɛ. Enti noa ne sɛ, ne kaa tae no tae no yɛtwa bi gu so mhm. enti yɛ pɔmpe bi agu so ama ne ho ayɛ den na wadi ne nkwa ne nyinaa ne nna ne nyinaa me owia succession plan wɔ npp mu nyinaa bɛyɛ bɔkɔɔ because some will fall out naturally obi wɔ a yɛsɛ yɛbɔ ne din paa ɔbɛhwɛ ɔbɛ fall out bɔkɔɔ na kyerɛ sɛ ne brɛ ato so ɔnni anim and some will go but ɛyɛ mpire ɛyi ɛ ɛ ɛ yi. Mpofirim. Mpofirim. Asɛm bɛto NPP foɔ. Hmm. Ɔ asɛm na meka kyerɛ wo. Sɛ yɛ mpofirim sɛ nana se ebi kura 2020 mi nkɔ a medi fɔɔ pɛ a asɛm bi tumi aba. Hmm. Na sɛ plane bɛtu a yɛyɛ pre flight conference mhm. ɛhwɛ sɛ mframa bɛɛ na ɛhyia yɛn mhm. wɔn a wɔani no ɛhwɛ mframa mu hunu sɛ mframa bi bɛhyia yɛ Morocco eti na wɔn aka sɛ okay saa na ɛteɛ deɛ a pilot bɔ calculator ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mframa no bɛtwa mu ansa na waduru hɔ anaa wobɛtwa mu ansa na mframa no aduru hɔ eti wɔyɛ simple sɛ anyɛ nkwasi asɛm ama wɔn sɛdeɛ mede 2016 deɛ to hɔ anyɛ nkwasɛm na wɔn tie mi a asorɔkye no ada sɛ yɛbɛtwa mu ansa na ba anaasɛ ɛbɛba ansa na yɛtwam simple masɛm a mede nam ano atiefo meba sisi a na mabɛbisa yɛ papa yi nsɛmfua kakra bi na wakyerɛ mu nsɛm na ɔde nam no me ankasa abɔ mpisa atwa mmerebɛdie papaapa ɛberɛ a metee ne nkyerɛkyerɛ no ama me ho adwiri me kakra sɛbe ewiase ɔho sɛ ɛboɔ ɛfiri soro ba a obi ade ne nsa bɛto ɔno ankasa n'apampam wɔdeɛ mɛsrɛ mpanimfoɔ a mowɔ Ghana ha a asɛm yi ɛfa mo ho obiara nim sɛ Kofi Gyima nko na menyɛ politician obiara di mu adanseɛ sɛ sɛ woba na yɛ wadwe kora sɛ ɔbɛkyea politician bi a mɛyi wafiri so. Sɛbe me ha mekɔhyɛ dɛm na meto aba a, me nam nim nea meto ma no. Obiara nnim m'adwene. Nti mɛsrɛ mo, ewiase mu nsɛm ka nsɛm wei bi ntaa ma so. Na wei akɔyɛ nkɔmhyɛ. Ɛyɛ nkɔmhyɛ. Ɛyɛ nkɔmhyɛ ne yɛn nua no hyɛ no. Na sɛbesɛbe yɛn nso yɛayɛ sɛ obi ɔkum sonko nsuo. Yɛhwia hwɛ. Nti yɛkye ne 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 nyinaa gu afidie yi so na wabɛka no agya hɔ kɔ. Na sɛ deɛ waka no amma mu a Hmm. Eh, yɛn nua eh, atagyeman egu so wɔ yɛn ntam ha. Nsɛm na waka no, eh, ɔka asɛm no sima, nanso ano ɔden, ano ɔhye papapapapapapapa. Bisɛ sɛ na osi ka no no, mo a mo nyinaa mo tee. Mempɛ sɛ eh, mesi so asi so asi so na ɛyɛ akɔyɛ sɛ eh, mewɔ sɛ medɛw bi wɔ mu. Na ma mi sɛ yɛn nua atagyeman nsɛm kakra. Me nua, yɛsa mu akɔ aba bio. Major nso me nua. Wogye atorɔsɛm di? Papapapapapa but eh, ɛnyɛ complete. Na papapapa no ɛ? Adeɛ ɛnyɛ complete. Madi madi sɔfo 21 years. Masua Bible. Oh, okay. Mewieɛ no, makɔ university akɔ akɔyɛ Bible no, theology no, ɛne nyamesom mu nhwehwɛmu, anya first class wɔ University of Cape Coast. Wɔn certificate na ekura me. Oh. Na adeɛ baako a mehunu yɛ ne sɛ aborɔfo no tirim ɔden. Wɔde Bible no brɛ yɛn no, anaa wɔbɔ ɛretwerɛ Bible no. There are certain books bi wɔ Bible no mu a akwadaa sakora no ɔstarte sɛ wɔresua a ɔbɛnyini na ɔyɛ powerful. Because wiase a yɛnam nyinaa tumi nyɛ adeɛ a yɛde sra wo. Yeah. Ɛna tumi nyɛ sɛ wakɔkoto bosom bi anim. Ɛyɛ keys, ɛyɛ knowledge. Sɛ wohunu knowledge no a woahu light no. Enti aborɔfo no hunu sɛ books bi wɔ hɔnom a ɛba Bible no mu a ɔmo yɛbɛhunu nyansa te sɛ wɔn mo. Enti ɔmo kɔyɛ biribi de canonization authority si yɛ pɛ deɛ ɔmo gye di sɛ ɛsɛ ɛba no ɛna ɔmo yi about 14 books free mu. Enti books bi te sɛ Apocryphal Wisdom of Solomon. Yɛsɛ Wisdom of Solomon, Solomon nyansa. Wokɔka a wɔn sɛ Solomon nyansa no sɛ ɔte ahemfie na ɔbu bɛ. Hwɛ! Solomon no wabene te sɛ gya. Na nsɛm bi wɔ hɔ a Solomon yɛyɛ a mentumi nka no afidie so, mɛsɛe Kristofoɔ adwene. Dɛko mɛba so. Solomon, wokɔ Kum, Qumran, Qumranfoɔ archaeological site a ne books bi wɔ hɔ, aborɔfo no atena so. Solomon nneɛma a na wɔyɛ no, na ɔtumi kasa sɛ yɛ ama tumi ɛha obi a ɛbɛwura toa mu. Solomon tumi kyi demons ɛto ayi mu. Enti ɔhene a womeneeɛ no, wotumi nka sɛ wobu bɛ nti wote sɛ woyɛ Solomon. Gye sɛ woabene. W'akonnwa a wote so no, obi ntumi mmɛn wo ɛmɛyɛ rough. Enti na ahemfie bi wɔ a wowura hɔ de abu so asɛm mmienu na woa wodwo nsɔ ho. Mm. Ɛgreg wɔ hɔ, tumi wɔ hɔ. Nyame na ɛbɔɔ tumi. Enti some ɔse Yesu yɛse yɛwoo no no, nsoroma tui. Wokɔ Bible no mu a, yɛsɛ anyansafoɔ mmiɛnsa. Ɛno ara no koraa na yɛka o. Ba wokɔ book bi a ɛyi firi mu, yɛfrɛ no Tobit chapter 13 verse 11. Ɔbɛkyerɛ wo sɛ yɛbɛwo akwadaa bi ne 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 nsoroma de bɛpie wiase nyina no obiara bɛhu no na nkurɔfoɔ bi bɛkɔ ne hɔ akɔkyɛ no akyɛdeɛ akyɛdeɛ wɔde kɔmaa no ɛyɛ incense ne myrrh ne adade no na Herod nya no ɔbɛku no nti na ɛsɛ Magi's no yɛ fast na wɔn kɔ no kɔ protect Jesus because he was the light and he is the light of the world. Ɛno bi wɔ he na wokɔhu ne Bible mu? Yɛyɛ sɛ anyansafoɔ mmiɛnsa. Na Magi no nso yɛ prophetic school of Magi. Ɛno no wɔn nsua Bible ne kɛkɛ sɛ yɛsua yi o. Yɛsua numbers, astrology, numerology. Wɔn wie a na wɔn asua nneɛma bi aka ho. Enti obi firi school ni mu ba a wabene sɛ gya. Obue n'ano sɛ yi a, na nneɛma di akyire. Ɛnɛ deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ Kristoni tumi tena asɔre dɛm. Sɛ mebɔ me nsam a, na mebɔ mpaeɛ a, ɔbɛbɔ saa wɔnhunu ne ho ano da. Just because God will never break cosmic law in favor of the ignorant. Eti Socrates ka asɛm bi, yɛ na nsɛm no ba. Socrates se, the greatest evil ɛwɔ wiase, bɔne a aba wiase ne sɛ nipa ɛni nimdeɛ, ignorance, and the greatest good is knowledge. Sɛ wonni nimdeɛ a, na woka sikasɛm. Sesia na woka sɛ wonni sika a, wo ti te sɛ petete, wobɛyɛ seeseeseesei. Mm. Ɛna Hausafoɔ koraa ka na menim saa bɛni bɔ samari da bɛɛ de kuri anguri ya fish bibi saa na wɔn ka no. Mm, mm. Bɛrima wonni sika pɛtɛs ne wɔn animonyam. Sika yɛ nya yɛn pɛ. That is why obiara ni bi na kakra bi na ɛwɔ bi no. Because biribi wɔ hɔnom a ɛyɛ impediment esi w'abrabɔ kwan a ɛmma sika ntumi ma wo nkyɛn. Eti sɛ obi anya sika a, busa sɛ ɛyɛ dɛ a wɔnya sika no, ɛyɛ kii. Nneɛma bi na abi ama no. Mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ nom mmɔ. Eti me nua, deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ Bible no deɛ, aborɔfo no de kakraa bi na ɛbrɛɛ yɛn. Nwoma no papapaa na wɔn atena so. Me na meka kyerɛ wo. Yɛnkɔ nkɔmhyɛ no a ɛɛ aba no. Sɛ mete wase yie a, yɛhia sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛnya ahoɔden na mpaeɛ no tumi ma ɛɛ nana tena so. Me nua mpaeɛ no ne sɛn? Mpaeɛ deɛ ɛwɔ mu a yɛfrɛ bi supplication. Okay. Sɛ obi koto asere nyame. Sɛ ɔmmoa yɛ. But me ka sɛm bi akyerɛ wo. Ka kyerɛ me. Plane si airport. Pilot ayɛ ready sɛ obetu. Yɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ betu. Ebetu. Oh yɛ nneɛma nyɛ nneɛma nyinaa na yɛbɔ ho mpaeɛ menim. Dɛ yɛ bɛtɛ meka bi si asɛm. Oh ɛnyɛ adeɛ ebetu. Ɛntu da. Ya. Enti sɛ obi de asɛm bi ba a. Ɛho mmuaeɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ key. Omi ama sɔre ɛda ɔsom nyame paa nyankopɔn nim sɛ ɔni nam ɛna ɔkɔ afuom ɔba na amoku atwa kwam mhm. Yesu din so tumi yɛ adeɛ nyɛ ɔsɛ Yesu din mu amoku agyina amoku amfi no mhm. wɔn na ɛkorɔ no mhm. eti eti so ɔkura tuo na ɔde bɔ amoku a kɔ bɛfa akɔwe sɛ nyɛ nneɛma nyinaa na ɛde mpa yɛ eti deɛ mbɛ dɛm kyerɛ ne sɛ ɛyɛ key ya ansa na Pythagoras mu ne Rene Descartes mu ne Socrates mu de formulas ɛɛba no nyame na yi kyerɛ wɔn mu o Rene Descartes dane dan mu sɛ yia ɔyɛ philosopher wɔ French 1615 ɛna Onyankopɔn honhom mu cosmically ɛyi kyerɛ ne sɛ ɔmfa biribi mmra yɛfrɛ no analytical geometry because saa geometry no yɛde bɛyɛ adeɛ daakye ohunu ɛne scientific method wɔde saa de ohunu ya no sɛ ah some God has revealed himself to me ɔde adeɛ wei abrɛ yɛ ɛna ɔconvert geometry to algebra nti sɛ woyɛ maths a yɛfɛ bi x and y axle papa no na ɛde baeɛ wonu adeɛ yɛtumi yɛ maa yɛn saa nneɛma no na amanfoɔ abuild a yɛtumi yɛ aeroplane nam wiem Michael Faraday bɔɔbo yɛ ɛbɔ hɔ yi ɔno na ɛyɛ ɛho adwuma wonu kwan afa so onya yɛ onya ne sunsum mu o ɛyɛ calculation Nyame yii ne ho adi kyerɛ de sei. Ɛna ɔn they were all mystical people. Na wɔn yɛ sunsum mufoɔ. Ɛnyɛ sunsum mu sɛ sɔfo wobɛhu no na wayɛ ne mene mu ɔɔ sɛ mebɔ me nua sɛ na kyɛ sɛ ɔyɛ sunsum mu ni. These people they are all using elemental spirit. Wɔn honhom sa. Yɛka power a aborɔfo abene. Oh, it's true. I'm telling you, wɔn ani sɔ light. Buroni ani sei ɛsɔ light. Woduru airport na sɛ wɔn yɛ interview a na ahopo deɛ ntia. They know the key. Wɔn de wɔn families ɛna abuild kuro no. Eti woduru hɔ, duru wɔn ho sɛ deɛ duro no bɛdwo. I know a lot of things a meka ho asɛm. Eti nyɛ mpa yɛ sɛ yɛn kɔ gyina na yɛn nyinaa nya ala wakoma do. Ɛno no kɔ wɔ baabi ɛkɔduru. Me nyame hu yɛn mmɔbɔ. Ɛyɛ a matter of direction. Agya, wosɔre anɔpa a, bɔ mpa yɛ sei na ɛsrɛ Awurade. Wowie a yɛ sei. Ɛno ano no. Ade korɔ no a ɛreba no, you will avert it. Ɛyɛ simple. Yɛ yɛ wɔ ɛn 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 maame mi sa ɛwɔ kwan sɛ mm. yɛ wɔ ɛkwan bi a betumi afa so na yɛ si ano. Ah simple. Nana nyame na yi no. Nana ado. Me dɔ no sɛ ɛyi no. Nyɛ sɛ wabɛdi president ti. Wo deɛ wokɔ me wɔ ho a. Meyɛ videos ma no ara kɔsi sɛ obɛdi president. 2008 me kasa radio so sa me ma ma adwuma na meyɛ bio. Kasa radio so ma no saa ma ne nua Gabi frɛɛ me sɛ Nana sɛ ɔda m'ase menim sɛ na ɔboa deɛ a me ɛnti na mabɔ ne din no mm. Kwabena Nyame na frɛɛ me mm-hmm. ɛnti eh, from 208 I love the man so I respect the man I think about the man ɛti ɛfɛ bi top transmission na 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 o dɔ ɛɛ eh, John Dramani nso oh mepɛ n'asɛm ɛyɛ eh, natural ɔn deɛ in fact naturally mepɛ n'asɛm ebi adeɛ na ɔɔyɛ no na ebi ana sɛbi ɛnhyɛ da ɛntu but naturally no that guy ɔn so ne style yɛ kama o wohu ne saa no you will love him wo hyia no for the first time a wonim style ɔde bɛɛ wiase okura nsoroma paa hwɛ sɛ ndc foɔ ɛyɛ mistake reject wode yɛ twa so mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ mm. the guy still has star ne aura yɛfrɛ bi aura Ɔda so wɔ saa aura no. Opie mu mu sɛ yi a kanea bi sosɔ. Mm. Na n'ado da sɛ deɛ ne deɛ etwa etwa sɛ wonya saa aura na boss wotena fidie so kasa within 30 minutes na duru wiase baabia because ɛyɛ kanea ɛsɔ eti di wayi n'akyi. Na n'ado ti ɔkɔ nom kalipo a kalipo short yɛ no because regions ne nyinaa ne kanea sɔ sii hɔ. Mm-hmm. Eti na mebɔ mpa yɛ sɛ papa no bɛtena ase no because kanea kura papa no ano ɔden. So ɔna mi kyerɛ no. Enti ɔno mama nso so yɛ nipa a nyame nsa wɔ ne so. Ɔwɔ aura, ɔwɔ ɔwɔ adom akyɛdeɛ, ɔwɔ kanea. Ɔyɛ star. Nea nti a na medɔ nwonwan firi ɔna mpɛ sɛ mbisa biribi mhm. ma me ne matiefoɔ te aseɛ sɛ mm. yɛwɔ biribi nso a bɛtumi atwɛ no asae. Kwan a? Ɛ mekyɛ sɛ yɛbɛtumi wokyerɛm sɛ yɛbɛtumi asi ano kwan. Ano kwan. Mm. Yɛwɔ biribi nso a nso bɛtumi asɔ no mu wosi ano kwan na ɛ wofere na nso wotwe wo sae ɛwɔ hɔ. Deɛ wɔn ni sɛ menkasa me nkoa na meyɛ spiritist anaa meyɛ spiritualist a menim nneɛma. Obi nso so nim nneɛma bi koraa ɔbɛn papa no obetumi ama no key no no problem me deɛ ɛn deɛ memfa ho. Yɛ baako asese a betumi de key no akɔma no. Well me ne hwan but menya kwan deɛ a. Ɔwo yɛ obi ma ma menka asɛm nkyerɛ wo. Mhm. Ɛnɛ wia mefiri ɛɛ ɛɛ me fie bɛ adwuma na meka akɔbɔ wɔ amena mu mm. na mazɔ bɛbuyɛ na mekɔgyina fitam baabi na yɛdi nkɔmmɔ nti baabi a megyina no mate me ho kakra na ɔmbrɛ ma akonnwa sɛ mentena ase nam sɛ mede ɔmo ase nti yɛdi nkɔmmɔ ara na ɛbɛtɔ mu sɛ ɛwɔ sɛ nnipa bu nipa biara obi wɔ hɔ ɔhyɛ obi a waho faa anaasɛ na ɔso wa anaasɛ obi bi ti ɛna ɔde bu wɔ obi nso bu nipa nyinaa obi nso mu obiara. Boss maame kasa bi kyɛ wo deɛ ti a meka saa no mhm. Ghanafoɔ wɔ problem wɔ wɔn ho sɛ wonyɛ star ɛwɔ deɛ woyɛ mu a yɛnye wo ntum Wowɛ no korɛ. Mete Facebook sɔfo bi tumi hyɛ nkɔ wotumi sɛ n'adwene na wɔka. There is me me de figures na approve m'asɛm a meka o. Mhm. Maka bi ama n'abam. Me de figures na ɛyɛ adwuma. But obi wɔ hɔ a wotumi sɛ wɔhwɛ the terrain no na waka biribi. Ɛso wɔno no wopɛ ama ne nkasa sɛsi a within 30 minutes yɛbɛfrɛ no. But obi bi me ti wei mefi UK na aba obi bɛka sɛ wobɛpɛ attention. Ɔpɛ no hwɛ ɛnyɛ attention asɛm. Menim nea meka. Mpanin se aboa bi yɛfrɛ no kotipomponi. Ansa na ɔbɛpam trɔsa na ɔyi na ɔde ne dua bɛfa. Me a me ne wo te hɔ saa bi ahwɛ me honhom a wonhunu. Meyɛ nipa bi asɛm bi a mede ma no bɛtom biara. Nea ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Nyame na abɔ m saa menni aduro. Ɛna me dwumadie metaa ka obi wɔ hɔ a yɛde ne ba yɛde ne ha akyire. Bɛbɛ wiase yɛ no ɔnam hɔ na ɔyi Nyankopɔn ayɛ. Ɛyɛ deɛ Nyame de maa me no no mehu mu saa. Fisɛ sɛ bi meda a mehu nneɛma mako mako wɔ m'ani so. Nea enti a mebisa asɛm no, ɛbɛyɛ bosome mmiɛnsa papa bi wɔ Italy, kuro bi a yɛfrɛ Novara. Wɔfrɛ me yi daeɛ bi kyerɛɛ me, meka kyerɛ sɛ mesuro. Mentumi nka ho asɛm. Mentumi nka daeɛ no ho asɛm wɔ Ghana ha. Efisɛ woanhwɛ yie a mekɔka mekɔka nyɛ adeɛ a mɛfiri soro asi fam na me nkwa afiri me nsam sɛbe nkwa yɛ de. Ka kyerɛ papa sɛ mesɛ no ɔmmia n'ano. Na wo nsɛm na woka ba no, eyi kyerɛ me. Eyi dae na papa no kae no, kyerɛ me ɔno nso ka koraa na ɔsɛ suro. Enti me nua, yɛbɛtumi asi biribi a ɛreba ho kwan sɛnea wokae no. Oh, ɛyɛ very simple. Mesi nkwa koraa no, boss, wohu sɛ nkwa yɛtwa bi gu so. Ɔyɛ nokorɛ. Sɛ ɔhene bi a ɔbɛwu Onyankopɔn ma ne bɔfoɔ sɛ akɔma no mfeɛ dunum. Ɛno no sɛ sɛ bɔfoɔ no nkɔ nkɔma no mfeɛ dunum. But ɔde calculation bi ama yɛn. Okay. Ɛti si a wote hɔ yi, mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ twe mframa kɔ wo mu. Wotwea na wobrɛ a na wayi wagye mu. Ah, brief in. Yɛkɔ sukuu ne yɛyɛ bi. Ah, wosi do. Wobrɛ a na wagye mu. Mm. Meyɛ saa deɛ no 30 minutes. Woyɛ no 10 minutes pɛ. Honam mu, wa increase wo life. Ba wonim da. Mm. Yareɛ bi a ɛwɔ mu biara no, ɛyɛ sɛ ɛbreki. Ewiase ɛyɛ safoa. Nokorɛ. Nyɛ obiara na ɛpɛ sika o. Baabi a maduru wɔ me life mu no, sɛbi o, menim adeɛ a mɛkenkan asua a egya bi bɛsɔ me so a sɛ mese nnɛ meyɛ counseling a, mɛnya nnipa 500 ama wɔn aba. Enti kɔm nne me. Ɛso wobisa Facebook so a, amanfoɔ sɛ memmie prayer line bɛsi nnɛ memmie. Mempa dwene ha. Me manager a ɔte ha yi, William Atawusu bɛka akyerɛ wo. Ɔfa call a mese mesa mempa mempɛ sɛ yɛbɛha m'adwene. Wei a woka yi, wowɔ hɔ a wobɛhu sɛ bi a national security ni bi adan ne ho sɛ wɔba mpaebɔ na wabɛtena w'anim sɛ ɔbɛsɔ wahwɛ ne adeɛ. Meyɛ saa na nneɛma no nyinaa atwam. Me nua, obi nim baabi a mefiri ba ɛna obi nim baabi a mekɔ. Sɛ na Yesu kan sɛ mframa bɔ. Ɛna Paul nso so kan sɛ sɛ mema mo dompe sɛsi a mutumi nwe mutumi nwe eti na mede hwɛ nufusuo bible no ɛyɛ encoded biribi a ɛwɔ mu biara no ɛyɛ coded bɛtumi akyerɛ wadeɛ bi mhm. a sɛbi ɛyɛ yɛ ɛyɛ asando nkwasi asɛm wɔ bible mu ba wodi so a woyɛ powerful sene obi a yesu ka asɛm bi ɔsɛ wo nua bɔ w'asom a dane hama no so obi sɛ meɛ nkɔ 100 miles ɛne ne nkɔ 200 miles mm. sɛ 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 wo nua yɛ wade a fakyɛ no ɛyɛ the greatest power in this world. Eti sɔfo yi a na mobɔ na ayi mɛdome mo, mobɛwu sɛsi a let me tell you, the man is transmitting negative energy. Ɔno abɛsa akotom. Ɔno a ɛno abɛsa akyekyere no. Very soon ɔbɛtɔ fam. Obi a ɔwɔ ni power papa bi a wasua deɛ bi ano nome. Woyɛ nade a wowɔ release negative energy na ɔde positive energy ahyia wo. Ahyia mu a na ɔno ne ho abɛyɛ de na wo da fam. Wei nyinaa yɛ nkyerɛ. Ne akɔbie David ɛna ma ne ma nyɛ nyanka ma wei nyɛ sɛ domino o yɛ domino o. Bible no me sɛ ɛyɛ encoded. Bible no yɛahyɛ ne coat ba wonni mu a wobɛkae ne raw. That is why I'm saying sɛ yɛ asɔfoɔ a abɛn no nkɔ so musa questions na ɛbɛma wɔn asua nneɛma bi aka Bible ne ho na wɔn bɛyɛ powerful. Yɛte studio ha me nuama num me nua me nuama num o ba yɛte studio ha yi. Ɛfiri ha kɔfa Maxima Junction ha ne baabiara no, the light, the light that I radiate, kanea ɛwɔ me so no, afa ha nyinaa. Enti there is no darkness. Enti ma obi mfiri India, Jamaica, ho a wɔn nso waben. Enti asɛm a meka yɛ n'ahi, ɔɔto aba, obɛduru light no mu no, na light na akɔnsumu esum no. Ɔto baako mmienu na anyɛ yie a, ɛbɛdane sei. Na baabi ɔwɔ bi a wɔnnue. Enti mesrɛ wo, yɛamma sɛ yɛrebɛka deɛ yɛnim. Mhm. Sɛ yɛgyae yɛ sɛ yɛnka nsɛm a, ka yɛbɛka nsɛm paa. Mm. Ɛyɛ adesua o, ɛnyɛ sɛ medan hɔ na mesua deɛ. Ɛyɛ esoteric philosophy. Wobrɛ wo ho ase a, yɛbɛkyerɛ wo. Wobɛsua adeɛ no aduru baabi. Afei na ɔkra no a ɛte wo mu a, wosɛ wose asɛm bi a wode w'ano bɛtom biara no, na asɛm no mu ayɛ du. Wonim ade korɔ nti a? Menim o. Ɔkra no a ɔte wo mu no, soul no a wɔte wo mu no, ne ho ɔden papapapapa. Sɛ wobɛkasa na atɔ nipa koma so agye sɛ wokra, you are so hard to appeal to the soul of the listeners, not the head. Eti na obi wɔ hɔ a ɔka nyansasɛm paa still obi amfie no. Ɛyi to fɛ. Obi ayere ne ho abɔ bra saa nso ɔnkɔ n'anim because ɔde objective consciousness ɛna ɛbɔ bra. Ghana magazine foɔ no no yɛfrɛ bi objective consciousness. Deɛ wasua na ɔde yɛ adwuma. Broni operating in the superconscious. Woyɛ objective consciousness wobɛda ayɛ car. Wobɛda ayɛ plane. Eti aborɔfo no wɔn yɛ din a they transform themselves from the objective consciousness to superconscious. Ɛhɔ nom na nyame abɔ tumi ne nyina gu na wɔde calculation aba. Microsoft wobɛsi wayɛ yie. Facebook wobɛsi wayɛ yie. Wayɛ car wobɛsi wayɛ yie. Wayɛ plane wobɛsi wayɛ yie. Hmm. Africa ebesi ne light kora ntumi ngya because wonim we only operate in the objective consciousness. Honam mu hwee ni ha. Sunsum wɔ wiase. But ɛyɛ figures. Ɛyɛ nimdeɛ. Wonni ana wonni. Ɛ me nua Tajman, mmoa bɛn na bɛtumi de aboa? Ɛyɛ ade yi a ɛ menim sɛ meka na de yie na ɛbɛboa. Mm. Ɛɛ. Oh, me wɔ mmoa. Ɛti na mfiri UK baeɛ no. Okay. Sɛ yɛtie me na yɛbisa me sɛ deɛ ne yɛbɛyɛ a ɛno no me ne obiara nhyia. Panin ne me hyia mɛka kyerɛ sɛ deɛ message no deɛ anafa mekɔ ne hɔ. Sɛbe ewiase wobɛyɛ yie a bɛyɛ yie o. Oh, yes, wonyɛ yie a wonyɛ yie. It's true. Because asɛm wei no ayɛ sɛ besepa no kɔ nyinaa obi wɔ interest wom ɛtɔ de benkum a wɔ interest wom mm, ɛtɔ nifa obi wɔ interest menka da ɔn deɛ mekyerɛ no na mmom mehu nipa papa naa mu a ebi a ne ma no korɛ popo papa yɛ sei yɛ sei awurade nka ho mewɔ npp ni aberanteɛ bi message wɔ me ho meka na fidie so sɛsi amasɛe no ɛnso ma mebaa yɛ 2 weeks no mafrɛ ne number saa adum asɛm no ɛdɛ but yɛ sɛ ɔno nko na mehyia no na maka na meka kyerɛ no ɔhwɛ ne yie a ah ɛno no ɛyɛ calculation wobɛbɔ saa wobɛsɛ ne star ne yi ba saa ɔnso obi ɔyɛ wo ɔhene ah, na panin ti ase na panin ti ase ɛnokorɛ yɛn nana mebɔ me mu kyerɛ ɔtumfoɔ ɛnokorɛ yɛwoo no no he was supposed to go to Prempeh College mm. Hɔ ara na mpanyinfo Asantefoɔ mpanyinfoɔ nim nyansa. Wɔn wɔ ani. That is why nana bi wɔ ahemfie. Wɔn ka sɛ Asantefoɔ ntumi nni akonnwa da. Nana no wɔ ahemfie a ɔba hyɛ n'ano sei. Wawu. Nana kakari ɔhyɛ kyerɛ no kofi ka kyerɛ kofoɔ wobɛdi akonnwa no bi. Wonim tumi a ɔde kasa ɛ. Ɛnam sɛ ɛgregɔ wɔ hɔ. Wɔn hyɛ no sɛ na ɔkɔ prɛmpa a ebi a ɛmmoa ɛna ɔnkɔ sahwi nkɔtena otumfoɔ kɔtena ɔhene bi nkyɛn yɛ prepare no ɛnɛ hwɛ n'akonnwa wobɛtumi abɛn no enti wiase sɛ wonni wonnim wiase wonhunu wiase yɛnkyerɛ wo wiase a mɛnkasa saa mm. wobɛtumi akasa mɛde sɔfo 21 years now I don't call myself pastor because me fɛ me knowledge me fɛ me ho mystics obi kura sɛ meyɛ occultic no problem but at the end of the day no daakye ɛde ɛbɛhu deɛ nyame ɛbɔɔyɛ ɛne deɛ nye nyame. ɛna ɛyɛ dɛ ɛbɔɔyɛ. Simple. Pa na yɛnkɔ na nkonta no a yɛn nua Ata Agyeman ɛne ebu yɛ no bebree nti ase ɛyɛ dɛn ɛna nan bi baa mu hɔ ɛnkono no. Me nua nan no mesi dabi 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 menyɛ menyɛ no radio so wɔn a ɛbusa sɛ wɔn pɛ sɛ me me sɛ ɔ challenge sɛ na ɔbɛda gye di yɛ wɔn yi abɛn eti 1 plus 9 yɛ sɛ. Dabi dabi 1 plus 9 sɛ yɛ 10. 10 na. Plus 7 na yɛ sɛ. 17. Plus 9. 26 tu bɛka yi no mmienu abom. 2 plus 6 na abom na yɛ sɛ na yɛ 8. Ɔmo ho ɔden but wunim dabi saa nkorɔfoɔ no ɔmo a ɔmo ayi yɛ 8 n'ankasa no kwasi abuo nkoa na ebu ɔmo negative ɛwɔ ho no. Menim no but uh -huh. Disappointment. 10th March eti wɔsan yɛ 1 ɛna wɔsan yɛ 3 ɛna wɔsan yɛ 8 eti 1 3 8 no the strength ɛwɔ ɛwɔ ne ho ne sɛ ɔyɛ so compassionate ɛna onya biribi a obetumi de ayɛ dɛ akyekyɛ like obi bɛgye ne bosia koraa ɔnfa mma but ɔbɛgye afiri ne nsam but adeɛ a ɛnyɛ wɔ ne ho paa no 8 no ɛyɛ disappointment wopa yɛ abusa no ɛyɛ me nkɔ so bi. meda ase pii me nua me nua to aso na nine nine na ɛbɛn mu hɔ no nine na ɛbɛn mu no meka sɛ Nana Akufo Addo okay ne number yɛ nine ne presidency ne number yɛ nine deɛ ti na ne presidency number yɛ nine ɛna ti na 2008 one win 2012 one win na 2016 o win yɛ 2 plus 0 0 ɛyɛ 2 plus 1 plus 6 ɛyɛ 9. Obi, ɛna ɛda hɔ no. Eti 2016 no na yɛ sɛ ɔtwɛn ma ne number bɛyɛ 9 ansa na wayɛ dɛ wawini eti ɛyɛ 2016 which is 9 ɔno nso ɔdi 72 ansa na ɔdi adeɛ no ɛno nso 7 plus 2 yɛ 9 yɛwɔ no 1944 wokeka no nyinaa bɔ mu a ɛyɛ 9 ɛna Charlotte sɛ ɛdi clear no asɛ president no ɔtwɛn yɛ ma ne duru 9 na bebree nte ase mi de na mete aseɛ. Eti sɛ wɔyɛ nine deɛ a wɔyɛ universal person. Wɔyɛ nine deɛ a wɔyɛ numbers nyinaa wɔ numbers nyinaa na etwa toɔ te ne ho ɔden. Na na yɛ nine deɛ a ewiase nyinaa bɛgye n'atum. Nine foɔ no yɛ compassionate. Nine foɔ no wɔn mpɛ violence, wɔn mpɛ eh, kikikiki sɛ eh, mo nkyini ntum mo nyɛ dabi wɔn mpɛ saa. Tɛm bi wɔn pɛ asomdue. Tɛm biara no wɔn mpɛ wɔn ho. They are selfless. Kakra na ɛwɔ ne ho a na ɔde ama nnipa nyinaa. But tɔ da bi a ɔɔpade a ɛnam sɛ ɔyɛ number etwa toɔ nti no ɔbrɛ ɔnya no last minute. Nana Akufo Addo dam. Ɛy ɔyɛ star. Wontumi nyɛ ne hwee ma ne nyɛ yie. Ti na medɔ papa no. Wɔayɛ obi bɛka sɛ ɛna adɛn na wohu yɛ no wankɔ gyina gate ammom ne yɛamfrɛ wo ne hwɛ Ghana ha. Edin bɛn na wode kɔ ne adeade. But yɛwɔ nkurɔfoɔ a ɛna mehunu sɛ ebi kora n'asɛm a ɔreka no wahwɛ terrain no na ɔde ka. Yɛdeɛ yɛde nkonta na ɛyɛ adwuma. Nkonta no tɔ mu a na tɔ mu. Antɔ mu a yɛ dɛn? Antɔ mu. Eti Kofi, wote wei. Wonyɛ nipa ketewa na wote hɔ no. Wote na mekyerɛ no. No matter what, obiara na obetumi agye wo listeners. No, hwɛ, wopa ma nipa no nkɔ ɛhe. Biribi a obi de bɛtena akonnwa wei so biara no, wotena so ade korɔ no ɛsɛe. But wonim da. Because wonim. Woyɛ wo nana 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 bi na wasa bɛ wiase. Nti wankasa no wo ho ɔden na wode bɛ wiase. Eti akonnwa wei, wopa mo multimedia bi dɛ menim obi nyame. Bɔ obi bɛyɛ nyame ɔrengi mu so. The moment a wobɛtena akonnwa wei so no, na ade korɔ na break. Enti aha a wowɔ yi no, bɔ mmɔden sɛ wobɛsisi w'akwan yie. Na wowɔ future ɛwɔ wo life mu. Wo sika nya a wobɛnya no, menim deɛ ti ateɛ si wo so, wo sika nya a wobɛnya no, ɛnyɛ struggle ne bosome akatua o. Meka kyerɛ nipa bɛkeka bom sɛ ne yɛkyerɛ wo asi dan ama wo nneɛma because wakoma a wode yɛ adwuma wei no. Hwɛ, nyɛ nsɛm nyina ne yɛka. Meda ase pii na ɛyɛ asɛm o. Atiefoɔ, atiefoɔ wo so bɛtumi de wadwenkyerɛ aba 03220 Wowɔ nsɛmbisa bi a bɛtum de aba na yɛagya yɛn nua no kwan. Ɛkaa me nko a sɛdeɛ eh, asuafoɔ no ka no nka yɛmmɔ sese ne yɛnka ha. Nanso kooko pɛ nsu dodoɔ, yɛdua no poa ne yɛnyɛ yie. Ɔni berɛ, nanso wanya berɛ kakra ma me. 03 220 835 81 03 220 835 82. 0322083583 0322083584 Time Herbal ɛyɛ aduro a malaria na akye wɔ wɔn mu ato tiri paa wo fi bɛ ha anaasɛ onipadua no emu a ɛbra nom bi a na ho atɔ time time fɔde kyɛm ɛwɔ kɛn aso ɛwɔ Abidjan house mmerom atɔ so Monaco nso bi wɔ saa na kamika herbal ana pharmacy shop biako abɛnya bi frɛ 0244 417669 0244 417669 kwama ma awura bank sɛ menka nkyerɛ sɛ ɔmo gu so abɔ adwuma ɔmo adwuma nso aso ani wɔn mɔm kɔɔ nyina di adanseɛ ɔte ɔdeɛ na woyɛ susu account wobɛtumi akɔ bie bi mmɔfra daakye ɛɛ sar loan ɛne fixed deposit ne nyinaa yɛde yɛ adwuma wɔ asoɛ hɔ ɛyɛ money transfer ahodoɔ mobile money all networks wokɔ ano nso ɛɛ wo nsa bɛka bi na yɛno wobi bu aburokyi akan sɛ ɔmfa sika fa western union ɛna moneygram wo nsa bɛka yi switch nso wɔ asoɛ ɔde di dwuma kwaman ɛhɔ ɛna yɛti no ɛwɔ ɛyɛ sɛ kyɛ central asante region ha ya bɛduru ana kyɛ mu nso ta yɛne gpa tv foɔ ɛwɔ dankuro mu ɛbepɔ so branch yɛwɔ bepɔ so mampɔn branch ɛwɔ mampɔn yɛne main lorry station ɛdi animhwɛ kona branch yɛwɔ mampɔn kware ho adangomase branch yɛwɔ adangomase tafo branch yɛwɔ tafo ɛyɛ 3 miles kejetia branch ɛ branch nso adehyɛ market yɛne race course no na ɛdi animhwɛ amakom branch ɛɛ yɛne register general office no ɛna ɛbɛn uck ɛno nso yɛwɔ campus wɔ afrɛ 0208 153 388 0208 153 388 ɛna 0501 299 907 0501 299 907 ne etwa to yɛ 0501 489 668 0501 489 668 na wo ne atwe nkɔmmɔ fada moses menka nkyerɛ wo sɛ foa ɔhaw no dadwe nyinaa bra yɛre ne haw ɔyem kuro ɔsa hepatitis hiv ne nyinaa ɔwɔ aduru ɔbɛte ama wɔ na akum wɔ ne nyinaa ma ho aba wɔ ɛhonhom mu nso sɛ honhom mu awadeɛ honhom mu yadeɛ promise and fail wakwantusɛm ɛne yɛde asɛm ato soɔ ne nyinaa ɔtene tɛ koraa woduru mɛdoma station ho afɛ no 0547 275 781 0547 275 781 and 0200 478 112 0200 478 112 mesɛ mepɛ apartment mesrɛ wo Mr. Alex baabi a obiara mekyia wo mepɛ apartment no matena mesrɛ wo a wadaroma mepɛ bi wɔ brɛman eti sɛ wowɔ bi a frɛ nɔmba yi 0268 477592 0268 4775 92 na biribia nkɔ nka yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛtiefoɔ nkɔ twe nkɔmmɔ hello hello kafra wantumi anyina so hello hello Over. wodi ne baabi akasa firi oh kafra ahoma no so ayɛ hye yie hello hello bakofi yɛadwɔ wodi ne baabi akasa firi me nua Eh, ata mɛnsɛn ni o mekasa firi atwom atakyiman Agya ta ma yɛntie wɔ Eh, me nua Atagyeman na mebɔ n'aba so na menye no firi tete paa ɔbɔ mmɔden Nyame nhyira no paa na me nso me deɛ yɛ third June 1980 mpɛ sɛ ɔkyerɛ me kakra. Eh, yate third June 1980 ɛneɛ ne deɛ wahwɛ a hello. Hello, good evening, sir. Mɛjọ so di ni baabi akasa firi mi nua. Ah, me ni mekasa firi Konongo. Patro yɛ tie o. Na asɛm a woka no, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ewiase no nyinaa no, ɛɛ adeɛ baako a ɛde yɛɛ wiase, Nyankopɔn de bɔɔ wiase no, ɛyɛ asase, egya, awia ne nsuo. Deɛ ɔka no, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Mepakyɛ owie a, mɛgye ne number nso, wai? Mewɔ bebree ka. Yɛda ase, ɔde number no bɛto dwa. Hello. Kafra, kafra, hello. Ɔba. Ɛ pato ni. Ah, wɔfa se Solomon ne ebo kurom. Ah, pa solo, yɛn kɔɛ. Ɔfa. Nyankopɔn ɔnhyira wo. Ami. Wo ne abadwafoɔ nyinaa. Anwummerɛ yi deɛ, akye ase wɔ nsɛmle, Nana Frimpong wɔ asaase so wɔ Atwema ho Bagya North na Brodo. Ɔfa, nsɛm a eh, me nua no reka no, me ne no ɛyɛ adwene paa. Wokyɛ sɛ, the word, eh, eh, the number nine a ɛtwa numbers nyinaa toɔ no, a n'analysis a wayɛ afa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of the Republic of Ghana, concerning number nine no, Nyankopɔn wɔnhyira papa no, wɔma yɛhu sɛ akoma a ɛkuta papa no a wɔde bɛdi akonnwa no, ɛnyɛ obi na ɛmaa papa no bɛdi akonnwa no, mmom ne numbers no ne Nyankopɔn nsa a ɛwɔ papa no so no ɛna papa no de di akonnwa no. Na asɛm a wɔsan ka sɛ papa no se Nyame adum a 2020 ebia so yɛnhu n'anim wɔ ballot box no mu a anaa ballot paper no mu a wanhwɛ a ɛbɛha adwene no. Me ne papa no yɛ adwene paa because wohwɛ akoma a ɛkuta papa no a yɛnhwɛ nsɛm a aberanteɛ bi ka fa ne ho nansa yi ara yi. Ɛyɛ obi a nka ɔbɛsosɔ ɔbɛsosɔ so ama aberanteɛ no ho akyere no, but ɛnam sɛ ɔwɔ akoma ɛdɔ nipa no adi a ɔde akyɛ no nti papa no Nyankopɔn nhyira no paa. Na me deɛ so yɛ 79 79 ɛyɛ a wɔhwɛ mu ma me wɔhwɛ mu ma me. Ɛ dabi dabi ɛ ɛnɛ deɛ wadaroma ɔntumi nhwɛ owura mede nɔmba nto dwa na afrɛ no a na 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 ɛkyɛ kɔbɛnya kɔbɛnya sɛ meka kyerɛ sɛ 79 so bɛwo twɔ ba ɔboa kɔbɛnya nim hu. Hello hello ɛ ahoma no so ayɛ hye yie papaapa. Hello. Ɔpɛni kɛseɛ Kofi Dwuma Nkoana. Akwasi frafra agona frafra lie. Medase Nyankopɔn tu nkɔm paa. Nɔkɔsɛm mekyia Agona Mahen Nana Frimpong Ano hyɛ ba bio Nana Bosomfoɔ mekyia wɔn Kurowura Nɔkɔsɛm nie sɔfo no meda no ase Mesrɛ Ghana mpaninfoɔ sɛ wɔn nyɛ ɔbase a ɛna bi se o wɔn de wɔn fu nenam soso nte saa wonim biribi panin bi ɛɛ mfa sɛ wɔte sɛ me pɛpɛɛpɛ wɔyɛ kosaseni wɔafrɛ me sɛ ka kyerɛ me sɛ bosome nie Wɔsoo daeɛ, wɔhuu sɛ Nana asi fam ama wɔ. Ɛ yɛda ase pii yɛda ase pii akwasi daeɛ no wadaroma abɛyi kyerɛ ha ne amena tɔ mframa mesrɛ wo wadaroma fa kyɛ yɛn wai mesrɛ wo kwasi kafra sɛ mayi wafiri soɔ nanso baabi a daeɛ no keka kɔ no mesrɛ wo. Hello Kofi. Ɛɛ kwadwo aboagye ni. Wafom kwae. Ɛɛ ɛɛ ɔfa no kye. Ɔdɛfoɔ. Wɔfa ɛɛ obiri kɔnfɔ mu akɔ aba. Mede dwusu oburu. Mm, ɛka no yɛ tiw. Nkwa wura dawuro ma ahoɔden me nfa nyɛ hwee. Meda ase. Na so wopɛ dan? Aane, ɛwɔ Brɛman. Oh, meka sɛ Kwaman ka ho. Obi wɔ Kwaman o. Eh, yɛnkɔ, yɛnkɔ, ɔfa no kye. Eh, Kofi, kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, ɛhu sɛ ɔno ne deɛ no, asɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ wɔse ɛyɛ nkontabuo ɛna obubu a na akɔsi so, nyɛ saa? Patro ae. Enti no, eh, mate ne nka pɛn, Kofi akyɛ. Mmerɛ bi berɛ bi na me ne Ogya mboa ma wɔ Nkran. Ɛme sɛ metee ne nka wɔ radio station bi wɔ Nkran. Enti sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ deede na wobisa no no, eh, safoa no a wɔreka no, yɛsi ho kwan na ɛbɛyɛ yie a, ɛnyɛ sɛ piredu piredu no, eh, yɛbɛtu anamo afa ho ama deɛ ɔreka fa Yewura Akufo Addo ho no, yɛbɛma mpanimfoɔ aso ate na sɛ ɛsɛ sɛ wɔde no kɔ baabi a yɛn nsa bɛka Yewura Akufo Addo ama no akɔsi saa adeɛ no ano ama yɛn no, Kofi, yɛbɛhwɛ sɛ yɛde no bɛkɔ. Na papa no deɛ, ɔdi ɔman no anim a, ɔman no bɛnya mpuntuo paa. Meda ase. Yɛda ase pa na adeɛ baako wɔ mu ni yɛwura Tajman ɔne yɛ kasa yi ɔwɔ nneɛma bebree safoa wasua adeɛ hu safoa ɛde bie pɛ sika mɛsɛ ɔnya sika nti ɛna wɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔka akyerɛ Akufo Addo anaasɛ ɔkɔka akyerɛ sɛbe mampanin Akufo Addo fa kyɛ me na mmom asɛm no ɛho hia ewiase mpanin sɛbe aboa no wode ne to gyam na ɔnturu yɛ a woda w'ani nkum ɛno nti ne ahwɛ nnua aba ha. Hello. Awurade na sɛ nyenka ma Amos Mensa. Papa yɛn adu dwuma. Papa nsɛm ha o. Papa nsɛm ha. Papa bɛɛ ko ne ho kɛne wɔ Toronto. Yee papa nso ma fem dodo. Hmm. Eh papa asɛm a ɔpanin ne ka no papa nyame nhyɛ wo. Ɔdaworoma menim sɛ sɛbi kafra kyɛ na agya no yi kyerɛ a ɛyɛ a na sɛbi kafra kyɛ eh motumi eh, eh, yɛ ho adwuma. Nti mɛsrɛ eh, ɔmo mmoa sɛnea ɛbɛyɛ biribi abɛtɔ nkan. Meda ase bebree. Meda ase papaapa. Obi se wɔne wata wɔne wata ɛna ɛwɔ ɛɛ Germany Hanover. Hello. Ɔba Kofi. Ɛ ɔreda Nigeria Kwame Amoako wofrɛ wo ho kɔntrata papapa etie o. Meda ase mebɔ de tɛw ama me nua tia Mr. Dova aba so bi. Ɔba Kofi, sɛ papa ne nkyerɛ mu mmea mɛtia ma yɛ dinn. Mahu sɛ Ɔfa Kofi adeɛ bi wɔ hɔ sɛ de mpo 30 na wonim a na obi kyerɛ wo a, etwa sɛ otumi sua nimdeɛ firi ho. Na Ɔfa Kofi m'asɛm bisa nyinaa yɛ tiawa. Onipa biara Nyankopɔn bɔɔ no sɛ ɔbɛyɛ nɔmba nine anaa? Anaa sɛ bi mpo 30 nipa no egu mu ahodoɔ. Ebi yɛ nɔmba four, ebi yɛ three, ebi yɛ eight. Ti nyɛ nɔmba nine koraa na nipa bɔ. Enti Ɔfa Kofi ei, wo ha nɔmba nine no na ɛyɛ ade titiriw a, ɛsɛ ebi da so a, woyɛ nipa titiriw mboa. Paatwa ɔnyɛ no nko ara, ebi wɔ hɔ a ebi deda bi akyi, ayɛ sɛ ahemfo kyinyɛ ebi deda bi akyi. Ɔfa Kofi, nsɛm bi wɔ ha mentumi nka no afidie so deɛ fa fa nɔmba to dwa ma menkyia Dɔkta Mensah, meda ase. Meda ase paa Nyame nhyira me nua Kwame Agyeman dodoɔ no afrɛ Nkyana man wɔ so ɔnso yɛwo no Memeda 9th ɛɛ ɛɛ yɛwo no Memeda ɛɛ 9th ɛnti ɔno nso ɛde gye din. Hello. Kofi Gyima Ankoa ni. Ɛhyɛn na ama. Kofi kasa asomdue nka mo. Ami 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 ami. Kofi na nso ma wɔ Virginia okuru mu ɔso ɔte awae. Onu nua Kofi Sapon America. Eh Kofi papa no. Nokwasɛm, papa, berɛ bi na mete ne nka sɛ nkurɔfoɔ ka no a, na wɔyera yɛ koraa ne yɛntumi nka bio. Ɛna ɛsɛ sɛ wasa aba. Deɛ waba no a ɔbɛka fa president ho no, yɛbɛhwɛ atu ho anammɔn. Ɛna obi bia sɛ wɔka ho asɛm biara, ɛsɛ yɛhwɛ de yɛgye die. Cause ɛyɛ nsɛm no ne korɛ turodoo ɛna wɔka pɛpɛɛpɛ. Nkofi yɛda mo ase, Nyame nhyira mo. Medaase pa Owura Tajman mepakyɛw panin bi a yɛ dwumadie firi sɛ mbɛtena akonnwa yi so wɔ UK watie me nsɛm a meka nyinaa firi mahase abɛsi nnɛ ɛnnɛ nkoa ne da a panin no atwe aba aba sɛ ɔtrastew na wonim nea woka nea woka no so yɛ nokorɛ Kofi Ampɔfo UK controversial man paa wɔ wiase ah. hello hello wodi ne baabi akasa firi salaam alaikum wa alaikum salam ma bàtà na wo te sɛ awurade adom yɛ ho yɛ na wo nso ɛ ah nyame adom wo deɛ me me wɔ tamale na obi frɛ me na wɔde to so a metie mm. bɛbàtà papa no sɛ yɛba no hɔ a ɔbɛpene mɛde no akɔ akofo ado hɔ for present wɔ. Ɛno nti na ofiri aburokyire baeɛ. Waba ne nsɛm sɛ ɔbɛkɔ. Na me koraa so meto nkra. Ɛnya deɛ ɔbɛkyɛ na meto nkra deɛ ama ɔpanin ɛɛ wontumi. Kyama wontumi baabi a obi a wode ɔwɔ Kumase a. Wadaworo ma nsɛm na ɛkɔ so mesrɛ wo. Kyama ɛbɛyɛ papa yi ka bɛgye ne firi yɛn nsɛm. Na nea ɔwɔ biara ɔnkɔka. Me nso meda ase paa nyame nhyira wo. Hello. Yes, sir. Mr. Dovu. Let the poor enjoy. Ma yɛn tie wɔ yɛ. Ɛsɛ Dr. Mensah wɔ ani but anyway di ano ɔden. Ɔfa Kofi ɔkasa na ebi twam na mpɛ sɛ mebusa no. Meyɛ nipa bi a meyɛ Kristoni deɛ but I believe in reincarnation but ɔbɔ hɔ kakra. Ɔma mehu sɛ saa deɛ no ɛwɔ hɔ nom a quickly wɔn deɛ ɔnkyerɛ mu na me because ɛtɔ da na ne ma adwene nhyia papa. Meda ase. Meda ase paa nyame nhyira wo. Hello. Hello. Ɛ odi ni baabi akasa firi mi nua. Ah, yɛfrɛ me nipa ni ahotɔ, mefiri sɛ asɔre nkwanta. Yɛ onipa ni ahotɔ, ma yɛntie wɔ yɛ. Madamfo pa Nana Brenya, the time na metaa tie na mefrɛ me nya mo. Asɛm a papa no ka no ɛyɛ nokorɛ. Mmerɛ a na Obama ɛbɛdi akonnwa no ɛwɔ Amerika no, Man bi sɔree saa broyin bi ɔyɛ German broyin ɔfiri New York ɔsɔre kaa asɛm wei saa sɛ Amerikafoɔ no bi ɛretie deɛ meka na ɔbɛhu sɛ deɛ meka no yɛ ampa. Obama nso yɛ naanaa saa nti na Amerikafoɔ no bi nye ntom sɛ saa bibini no bɛtumi aba abɛdi akonnwa no ɛma Amerika broyin fitaa kaa sɛ kaa ɛkita Obama no wobɛdi akonnwa no ampa wɔdi akonnwa no. Nti deɛ papa no ka no yɛ nokorɛ. Nyame nhyira papaapa. Hello. Kofi. Wodi ni baabi akasa firi. Ah, na ɛnyɛ mia. Nana Brɔfe. Nana mpatsɔ ani brɛ na aba nti wadaro mama yɛn tie o. Ayo, Nana Jampo Brɔfe kwa mo hawi. Kwa mo hene maa mi na mo wɔ. O soso ho so o kwa mo hene ni odu na hɔ. Ah, na ni o mi na mo wɔ. Yo. Sɛ mi yɛ ko bɛ ti chairman, nti nana ni wa mi na mo wɔ. Aha, ɔmo kɔ m'anim. Me yɛ wɔ bi, mɛsrɛ sɔfo no, me nua no ɔn, mɛsrɛ no pii. Wɔ ɛbo dɛ waba a, onya nkoa yɛ a, mesrɛ no, wɔmmra mmɛdi ha me me nkyɛn nansa pɛ. Mɛsrɛ no kotodwe gu fam, wɔmmra na wɔmmɛdi wɔmmɛdi nansa pɛ na wɔmmɔ mpaeɛ ma brɔfo wate. Ah, deɛ mehwehwɛ afiri ne hɔ ara no no. Na Nana Addo nso, wɔmmɔ mpaeɛ ma no. Na deɛ wo deɛ wo deɛ deɛ wɔahyehyɛ biara so no ɛnyɛ yie ne nkunimdie mbra Ghana ne nyinaa nya ho mfasoɔ wate makra wo. Meda ase paa Nana Brɔfen. Kwamo hin ni hɔ ɔna esi nana mu. Hello. Hello. Wodi ni baabi akasa firi mi nua. Katakye yɛfrɛ me Yantakyi mekasa firi ɔfen so. Akoso mo nkanea ma yɛntie wɔ. Yoo owura no n'asɛm a ɔde aba no ɛyɛ ɛyɛ nyame ɛna ɛde no baayɛ. Nana Addo yɛ nyame a style kura saa man no no ɛyɛ different wɔ Ghana ha koraa nti Nyankopɔn na ɛka kyerɛ no sɛ ɔmmra Nana Addo hɔ na akwansideɛ ne nneɛma bi a ɛmfata bi a ɔbɛyi mfiri n'akwan mu na 2020 nti mesrɛ owura no sɛ mesrɛ no wɔma Nana Addo nsa ntena ase mfeɛ aduonu because hwɛ nneɛma a Nana Addo yɛ a Onyankopɔn anyina man ahiafoɔ te sɛ ɛkɔfa ne hene hwɛ ɛnɛ free education wopɛ wei na wopɛ kaya mɔtoɔm nti yɛsrɛ no sɛ ɔmmoa yɛn na afei yɛn nso yɛn nso yɛte nkyɛn no. Yɛbɛka yɛ date akyerɛ no na dawuroma wɔmmoa yɛn yɛn nyinaa yɛhunu amane. Nyame nhyira no. Medase paa momfa ne number no sɛsi a ɛyɛ 0265 46 84 34 0265 46 84 34 hello. Kobi. Ɛɛ eh, wodi ne baabi akasa firi. Nana Ntakraboa hene Bishop wa Pizza One. Kobi ɛɛ eh, papa no yɛbɛda no ase pii. Na ɔn sɛ mpɛn pii no sɛ ɔba na yɛte nsɛm sei a sɛ ɔno ara ntumi mfa ne pɛ mmɛkeka saa nsɛm wei mfa ngu hɔ. Ɔn sɛ wɔka no wɔse ɔbaeɛ no a ɔrekasa no, sɛ obi trae sɛ ɔbɛto biribi de aba studio a, area hɔ nyinaa, ɔho, ɛhɔ asurround with ne spirit no a ɔde yɛ adwuma no, ɛno na ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn na afa no nnommum a ɔde no yɛ adwuma prɛko pɛ. Nipa sɛ ɔka nokorɛ a, ɔgyina hɔ a ɔbɛka sɛ ntorɔ na ɔretwa. Nso saa nneɛma wei nkɔ nyinaa no, asɔfofoɔ binom nso bɛfa ne ho tan sɛ wɔyi wɔn mu nsɛm bi de pue na wɔka wɔn nsɛm bi so hyɛ. Yɛbɛsrɛ pii. Nyankopɔn nto ne bo ase na ɔnhyira. Sɔfo Martin mekyea wo. Hello. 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 Wodi ne baabi akasa firi mi nua. Kofi Dwuma Ankoa na ɔfrɛ me Collins na na ɔde ne ho. Ɛkasa firi Afigya ase Banko. Yo Collins, ma yɛn ti oye na na ɔde ne ho. Bra Kofi. Yadwo. Me deɛ afa no asɛm a wɔka no nyinaa me na politics na meba mu. Na menim sɛ wiase no, Nyankopɔn bɔɔ wiase no, biribiara yɛ safoa anaasɛ ɛyɛ key. Enti sɛ wiase koraa no, sɛ sɛ sɛbe sɛ Nyankopɔn amma wo kwan anaasɛ ɔmmue kwan maa wo a ɛyɛ key no a, wobɛbɔ bra no sɛ deɛn a wobɛka sɛ Nyankopɔn a ɔmpɛ w'asɛm. Na mmom biribiara no sɛ wo wohyɛ aseɛ na sɛ wo key no bue ma wo ntɛm a, ɛkwan no ɛtumi twam turodoo. Nti deɛ ɔka no nyinaa no, me ma masua books bi bebrebe, na deɛ mehunuiɛ ne sɛ biribiara no ɛyɛ akwan anaasɛ ɛyɛ key a gye sɛ key no bue ma wo ansa na woatumi ayɛ. Nti ɔka numbers bi sɛ 99 no, 9 no yɛ key bi a ɛtumi bue opportunity ma nnipa no bebree. Enti monhwɛ deɛ ɔka no yie. Meda mo ase. Yɛda ase paa ne nso wo mmoa. Hello. Hello. Nana. Bàtò odi ní baabi akasa firi mi nua. Ah, Destiny Reverend Sanoso. Yo, yɛ tie o. Na maame bɔ aba so na menkyia papa no na ɛbɛkyerɛ sɛ papa no nsɛm a ɔka deɛ nokorɛ because sɛ wohwɛ Nana Akufo Addo a Nyankopɔn na ɛde no maa Ghana ma wohwɛ papa no dwumadi a ɔreyɛ sɛdeɛ wasi aku ne ho asi yɛ adwuma ɔnna o papa yi wofiri US ɔkɔ ha na wɔfa ha na ɔsi ha na wɔgye sika brɛ wotumi sɛ indeed Nyame paa na ayi no ama yɛ na ɔyɛ Bible mu Nehemia paa berɛ a Israelfoɔ wɔ bubuiɛ na yɛsomaa Nehemia sɛ ɔmma na NDC foɔ yɛ tu sɛ Saa time Tobi and Sambala bra wɔ. Ɔpɛni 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 ɔpɛni. Nana. Hwɛ Kofi Asante na ɔkyena o de aba so meda ase pii. Ana ɔbɛdane w'ano aka afro. Ah mɛdane m'ano meka sɛ na nsɛm a papa no kan deɛ Nyankopɔn na ayi no ama yɛ no Nehemia so ho Nehemia paa waba bɛkyekyere Ghana man ama ɔman atu mpɔn nti. Ɔpɛni megyae waa bɛtoa so wahu wakɔɛ sɛ ɛkyea me bi a na ɔwɔ kuro bi soɔ wɔse yɛfrɛ no yɛ adabaw ne yɛse ne din no ano ɔde ɔnkɔ sɛ ɔse mede yɛ yɛ biridwo bi wokɔ dodo mesrɛ wo mesrɛ wo nana mese wo tape wo ba yɛ mesrɛ wo maame no se sɛ wode kofi akoa na ɔde ɔko a ɔda meda ase hello patoni yɛabrɛ mu leta yɛabrɛ papapapapa nyame nhyira wo yo papa no ka asɛm bi ɔyɛ me ba Wonim sɛ papa no kaa asɛm bi, ɔse sɛdeɛ wosi teɛ no, woyɛ powerful paa. Ɔsɛ ɛyɛ ampa. Me a ma study nneɛma bebrebee because ɔfa even aburokyirefoɔ a wɔn nni mo da a wɔn tumi fa phone frɛ me pato Kofi Gyima yi tie no paa ɔka kyerɛ me sɛ yɛkyea no ɛna ɔka adeɛ bi ɔse wɔ listeners obiara ntumi nteki wɔn ɔfa wonim sɛ me ne Nigeria ne K Adu ne do yɛwɔ programs bi a ne yɛtie but ɔfa wo mmerɛ so a, afe koraa de yɛgyae. Nti saa asɛm a papa no kaeɛ no, megye tom. Na sɛ ɔfa ɔka number nine. Aye. Sɛ votie yɛn no, yɛyɛ number nine o. Okay. Aha, nti ɛnkyɛ nyina ɛbɛdi president, but yɛbɛka kyerɛ no sɛ Nyame nhyira no. Na mpanimfoɔ wɔ kurom a sɛdeɛ ɔsi ka sɛ kyama wo ntumi, megye di sɛ wate because me na metie wofi kuro fam na ɛba MPP office hɔ, ɛfie hɔ nyinaa na ɔmo tietie, nti mɛsrɛ kyama wo ntumi. Wei yɛ ntena ase ntwɛn mma biribi nyɛ biribi ansa. Wei yɛ nhyira so deɛ ɛkɔ akyiri. Gye di sɛ kyena anɔpa anaasɛ yɛn mpɔn program no ɔfa wo phone bɛbrɛ ne number no last number no menim akyire mɛka akyerɛ wo akyire nti ɔno nkyia Mister Asamoah ɔwɔ US man mu mekyia no paa meda ase. Me meda ase pii wei deɛ yɛyɛ nso nsi mu kakra ne yɛasan aba abɛfa afrɛfoɔ no bi atoa so na meda atiefoɔ ase sɛ asɛm wei bae no mo anyɛ na manyɔ menim ebinom a wɔn amanyɔkuo wei na mu ebinom nso a wɔn afrɛ a wɔn nyinaa sɛ na wɔn si ka no ɛyɛm sɛ nyankopɔn ano ɛɛ nipa bebree ano no ɛyɛ nyame ano obi afa politics amam te sɛ nea esi kɔ no yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ kyama wontumi yɛwura wontumi wodeɛ ɛhɛn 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 eti menim sɛ ɛɛ ɛɛ yɛde nyame. Ɛ me nua wonim sɛ obi bɛtumi afrɛ sɛ hwɛ me hyɛ bere mu ma me daa bi o ɔn sɛ nana no yɛ connected naa no to the presidency. Okay. Eti obi a mebɛware me date of birth yɛ sei because wonim sɛ obiara sɛ woware wo date of birth 2 months before wo date of birth awareɛ no woyɛ de bɛgu. Saa. But woware 2 months after your date of birth marriage no ano ɔhye paa. Eti ɛyɛ applicable to deɛ woyɛ wɔ wiase. Ɔsoma ne nsa nka bio. Sɛ ɛbɛka ɛɛ bosome mmienu na wawo da aba na awade a awade no de deɛ yɛbɛwoso asan bere adɔm agu so kankran he. Ɛnyina. Yɛgu no. But 2 months after date of birth no ano ɔhye paa. Eti wɔ awadeɛ no bɛgyina. Na me nua yi busa ma asɛm bi. Okay. To ɔbɔɔ ne date of birth kyerɛ me no. Mennya hwee mfa nkɔ but me ɛsɛ sɛ mede kɔ ne sikasɛm mu. Ɛna mehunu sɛ number no yɛ 7. Obi a woyɛ 7 biara wonya sika no ba wo ntɛm sɛ ntɛntɛm. But sika no wohu deɛ ɛbɛyɛ na ɛkɔ. Ɛkɔ wie ansa na woadwene ho. Because ɔyɛ 7. Ne ne year of birth no ɛyɛ 7. So ɔno deɛ mekyerɛ no. Enti. Obi amanfoɔ amanfoɔ pere ho wa o. Pɛsɛ ohun sɛ woyɛ 7 a, ka wo number year of birth ne nyinaa bɔ mma no nyɛ baako pɛ. Sɛ wonya na sɛ woyɛ 7. Enti 57 no 57 no ɛbɛyɛ 12. 12 no bɛyɛ 3. Ɛ 3 w'ani yɛ den. N'ani yɛ den papa. 3 w'ani yɛ den because Kobre nya deɛ kobre nya deɛ ne yɛ kalo tiri tie. Woyɛ sogyani. Ti 3 w'ani yɛ den wonsuro hwehwehwehwe. 3 woyɛ ho sunsum mu dwuma so a ano yɛ hye. Sɛ wokɔ sɛ yɛnyɛ adeɛ ma wo a ano yɛ hye paa. Ah, nti 3 57 3 n'ani yɛ den paa. Enti deɛ ɛwɔ mu no no. Enti gye sɛ wo de yɛ biribi na yɛaka yɛntumi ka sɛ wohyɛ berɛ ni because wo date ni. Daabi, ebi a mebɛware, ebi a meyɛ adwuma wei, ebi a meyɛ teacher ni. Date of birth no yɛ sei. Ampa sɛ ɛyɛ sɛ woyɛ teacher ni anaa? Anaasɛ ɛnyɛ adwuma no no. Ɛnyɛ adwuma. Na wayɛ teacher ni nso awie nso ɛ. Sɛ wayɛ awie. Ɛɛ odi teacher. Ɔda so di a ebi a na ɛnyɛ adwuma no no. Sɛ ɛsɛ ogyae anaa? O se. Ɛsɛ ogyae. Ɛsɛ ogyae. Wanyɛ because ɔyɛ maame kasɛm bi nkyerɛ wo. Me aburokyɛ mi nim adwuma a meyɛ. Meyɛ adwuma wɔ software company as a receptionist ɛwɔ MSN. Ɛyɛ one of the best adwuma a meyɛ but meyigyae. Manyae a menya kaprɛ da no mawu. Because sɛ adwuma wei no a meyɛ yi no sɛ meyɛ kɛkɛ sei na sɛ ma obiara ntua me ka koraa no a menyɛ sika ma no abu so because ɛyɛ me hyɛ berɛ ɛyɛ me ɛgya ne wɔ me so. Yɛwɔ studio ha yɛ a yɛka sɛ me nua wonu deɛ nti a both parties no nyina obiara nka ho asɛm bɔne no. Ma meka sɛm bi kyerɛ when you are appealing to the soul a sɛ wokasa firi wo soul mu kɔ wo nua soul so a you can only be people can only do good to you, they cannot harm you. Sɛ obi bɛdi w'atɛm ɛbɛyɛ den because asɛm a woka no wo kra no ahiti ɛna wɔ appeal to ɔno ne kra no eti ɔtan wo kra no basa meka firi m'adwene mu na nka ɛbɛyi akasa abere kɔɔso yi kebi attention sika de kebi bɛpɛ me abɔ me ne ade but because I've gone through the numbers ama me soul no I go through something called a chemical transmutation wahwɛ a mentumi nkyerɛ aseɛ me soul no ɛnyɛ yi de sɛ wobɛtumi asua saa nneɛma wei o hwɛ woanhwɛ yɛbɛdu baabi kɔm bɛtumi adewa ma woasrɛ sika saa nneɛma a wosua because wo kra no ɛbɛkɔ biribi a ɛfrɛ no nɛteɛm ɛbɛfa nsuom ɛbɛfa gyam ansa na fa mframa mu na pie na wokasa a w'ano ayɛ den wokasa a w'asɛm no atɔ akoma mu enti yɛwɔ ha yi wopa me yɛn nsoma sɛ obi mɛku yɛn oduru ha obɛbu nkotodwe just because kanea na ɛda yɛn so no oduru ha nom a he can only do good to you, he cannot harm you. Nti Solomon du saa level wei no afei ne mmaa ɛna atu agu ne sɛ wokae odiyifoɔ bi a yɛmaa no bribe sɛ ɔnkɔ dome Israelfoɔ no. No, ɔyɛ Balaam. Na ɔka school prophetic school of Magi na ɔka ho. Wɔn na yɛde wɔn te saa school no wɔ Israel mu. Saa prophetic school of Magi no, wɔn de kɔhunu Yesu sɛ ne nsoroma tu no. Wobɛwie no wabene. Yɛpɛn yi so, nnipa a wɔte saa school no, ne yɛfrɛ no Pythagoras. Ɛti deɛ wɔ Pythagoras theorem ne ayi no, Socrates, Plato, Apollonius of Tyana. Saa nkurɔfoɔ wei nyinaa, eh, Rene Descartes, they were all mystics. Wobɛkɔ school no, mfie num, 5 years na wontumi musa question. Na wo kra ne yɛde kɔfa gyam. Wahwɛ wobɛgyae. Problems a wobɛfa mu no, ne yɛahwɛ sɛ woyɛ worthy of the knowledge yi a meka yi a, ansa na woatumi ayɛ dɛn afam. That is why a Socrates ɛbaa sɛ yɛtɔkya no, yɛku no no, yɛtɔkya no sɛ wɔn sɛ adɛ ɛnyɛ wo ya. Ɔsɛ nyɛ me ya because pain is in the state of the mind. Adɛ ntia Socrates yɛadeɛ wɔ wosua du baabi a ɔkra ne tumi firi mu. Eti yɛtɔkya no na ne kra ne firi ne mu. Eti no operating in the superconscious. Eti objective consciousness na ɛbɛkyerɛ ne sɛ Socrates ɔhonam yɛ ɔya yɛtɔkya no ɔnte biem. That is why a obi a wabene wɔ wiase bi a ɔde nneɛma ba biara no, ne kra ankasa no, ɛfiri ne mu na abɔ wura cosmic realm baabi a Nyame abɔ nyansa nyinaa agu no, na wakɔ akɔfa na ɔde aba. Microsoft man no, ɔka ho, ɛyɛ deɛ ɔde ayi, Bill Gates ne deɛ ɔde Facebook nyinaa bae. Ne nyinaa nyɛ objective consciousness o. Wɔn bɔ wura sunsum mu ɛna wɔn kɔ yiyɛ. Eti onipa bi a wopɛ sɛ woyɛ yie wɔ wiase na woyɛ wobɔ nnwom bi ɛma nnwom a wabɔ no obiara te a na wɔyɛ abɔdam a, gye sɛ wobɔ wura subconscious anaa superconscious. That is why Apostle Kwadwo Safo yɛ different from magazine foɔ wɔ ha no. Meda ase pii yɛntoa hmm yɛntoa afrɛfoɔ no so ɛ hmm hello. Hello. Wodi ne baabi akasa firi me nua. Ah, me nua Nana Kofi Ankoana, Yusuf ni Norway. Yusuf. Ani o. Na pom yɛ deɛ. Oh, nyame adom, nyame adom paa ne mo mpaebɔ. Ma yɛntie wɛ, ɛnɛ nso asɛm bi na ɛda hɔ yi o. Oh, me se, me na mati, wei deɛ ne ma dɛ o na nyame so apagya me na asɛm a ɔka no, mom yɛnyi ntom paa because Nyankopɔn tumi de ade titiri bi soa wɔ bi. Nanso yɛn tuntum no sɛ nipa no bɛka a yɛnyi yɛnnye ntom, na mɛsrɛ, sɛdeɛ yɛka no, Nana, mo ara monhwɛ sɛ wɔkɔɔ Amerika no koraa no, na Amerika mpanimfoɔ koraa nnim Ghana, baabi a Ghana wɔ. Ɛnso so asɛm a Nana kaeɛ no, hwɛ sɛ Trump hwɛ meɛ kyerɛɛ no sɛ, ah, na saa nipa no koro, ɔman bɛn so na wɔfire? Ɛma mohwɛ a, ne yɛ pɔnte kyerɛ sɛ, kyerɛ sɛ asɛm a Nana kaeɛ no, kyerɛ sɛ, Ayɛ no nwanwa sɛ nnipa tuntum atumi abɛka wiase nyinaa ahyia na wɔatumi aka nsɛm akɛseɛ no. Enti momma yɛnnye no ntom paa na yɛntaa Nana nso akyi. Mekyea Ofinso abɔfoɔ ne yɛn Nana Finsohene, mebu me mu ase ne dwuma pa a ɔredi. Nyame. Meda ase pii Yusuf Nyame nhyira. Nana Benya. Nana ma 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 ntiw na ɛɛ eh, sɛbi ɛɛ eh, yɛn a yɛte dɛm yi obi ka ɔsi yɛn so yɛn nyɛ nkwadaa saa. Na mi nua na ɛka nɔmba nan nɔmba nan. Eh. Kofi yɛn fa hwɛ ɛni ɛbɔɔl kora yɛ bɔ yi. Ya. Sɛ yɛka sɛ nɔmba nan a ɔne saka. Mm. Ti bɔɔl yɛ bɔ sɛ nɔmba nan no saka no ho nyɛ den a na tim no nyinaa yɛ basaa. Egu. Two biribiara yɛbɛyɛ na asase wɔ esi soɔ no. Nyankopɔn di ka yi kyerɛ. Nokorɛ. Kofi da biara ho sɛ meka sɛ mmorɔfo no ankasa no abifoɔ wɔn de di agorɔ na wɔn ayɛ sɛ mmɛbɛ bi a wɔn soso yɛ kuku nneɛma bebree mmorɔfo de sie abibifoɔ kɔsɔ wɔn mpɛ sɛ yɛn no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ pɛ nimdeɛ mu kofi baabolo no wɔ romanfoɔ baabolo kɛseɛ bi da hɔ sɛ wokɔ mu aa sɛ kakraa bi na yi bɛgu wɔ sɛ mu na deɛ ano ɔhye a tumi wɔ mu no wɔn amfa ama kofi megyina meka sɛ roma asɔfoɔ tumi okura wɔn no nyɛ bi ne asɔfoɔ a wɔn yɛ hehehe no bi o meka sɛ na mesua fada bi ne yɛfɛ no fara leo na yɛ buroni na maame bi obi nim de ne maame no kɔɛ ba sɔfo no kɔ anim sɛ ohun yɛ maame no kɔ n'anim sɛ ɔpagya nsa si a asɛ obi na asɛ ɛda pagya maame no ɛkɔ ɛsoro na ne mɔmɔ ahwe ɔta n'anim pan ne mogya ɔsɛ obi ampagya no ma na hɔ but yɛ deɛ ehu sɛ ne na maame no otum bi ɛkɔ ɔde kɔ so no ɛyɛ de ahwɛ nanso wɔn deɛ no wɔn mfa nyɛ kuku sɛ nɛnɛ wɔn bɛ gaa gaa I command you the name of Jesus pee pee dabi. Nanu mi sɛ video bi ti sɛ sɛ di akwasi buafo ni wusɛm bi nkurɔfoɔ bi akoto kings. Ɔkɔ fitɔ mmaa na etu mu kama. Kofi mi si dɛ asɔfoɔ bi gya dɛm otu ne na twa ne ho sie sɛ ɔbɔ bɔɔl no a na asɔn mɛ ti gu. Ɛdeɛ no no. Ɛno no yɛm sɛ sɛ de nkwagye bere nipa. Nipa nti tɔ wia ne dadwe ne kɔ. Ɛna ne me nua ne ka sɛ wode ɛrepɛ si hɔ no ne yɛsɛ yɛbɔ mpa yɛ ɛrepɛ no nti a ɛyɛ awurade yi ma ne nti o ɛntu. Ne sɛ tumi bi yɛ dɛn ɛwom. Eti Bible kofi baabi wɔ no a wobɛtumi aka deɛ ku nipa wobɛtumi aka deɛ ayɛ ade papa. Eti deɛ me nua ne ka no kofi ne nyinaa bɛgyina sɛ ɔma ne yɛdie ne ne nkankɔ ne yɛpɛ. Sɛbi mpanimfoɔ sɛ kusi bɛdɔ wosa meso sa ɔma no yɛ no asomdwe wɔ mu sika bɛ mu a mena mene bia mene bi wɔ bia mekɔ mɛnya bi ama no na nimdeɛ a nyame de ama saa papa no yɛn nyinaa yɛnka mbom kofi meka sɛ baabrom na ɛm sɛ mose anaa obiara na wɔn yɛ bibi na ɔpɛgya ne nsa na ɛko no ɛɛ joshua joshua ɛho a mose oh. joshua eti ɔmo mu ni. dabi o moses o ɛna joshua sɔ ne nsa. sɔ ne nsa joshua ni moses. Ah, nsa no bɛ gyere deɛ ɛna yɛn nsɔm yɛn pɛgya mhm. eti sɛ n'akufo ado nsa bɛ gyere sɛ ɔmo yi bɛ sɛɛ deɛ yɛn nyinaa yɛn mɔ eyi ɛsɛ twɛbɔ yi ne yɛn mɔ abɔsoɔ ne yɛn pɛgya ne nsa no na ɔmo ani nyɛ yie free education baa yi yɛnim ndc ni yɛnim cpp ni yɛnim ekuadɔnkɔ party obiara bɛ kɔ bi. yɛda ase nana. ɛnu ti mɛsrɛ. Deɛ papa no aka no, yɛn nua kumaa no aka no, yɛma no nyɛ asɛm hia. Titiriw NPP foɔ mpanimfoɔ no, wei deɛ, mo deɛ mini mo. Mo, yɛnim, mini mo papapapa, mɛka ka bio. Yɛhu bi kɔ bɛka kyɛ mo sɛ, yɛhu dadaada, mo yɛ tu do. Meda ase. Owura ne bɛka mo sɛ yɛnim dadaada. Kwasi bɔ asoma mi ti o kakra. Kwasi ma mi ti o. Ɛna sɛ mbia no mo kɔ opposition no. Ɛyɛ na position obi ankɔ obi ba. Obi ankɔ opposition obi ba. Kwasi kwasi mami teo. Kɔbrenya nana nana brenya mɛ iwa firi nfura mam kwasi mami teo. Kofi. Mami nka mi mo mo akyi bi. Adeɛ no a yɛreka no wei nyɛ nyɛ ɔtwe nko na ne bɛde ni wei yɛ Ghana asɛm yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho nto so anaa sɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛ deɛ ɔreka no ɛbɛba mu ɛno akyi Kofi wiase nkwagye yɛgye na ankorankorɛ Ɔman no bɛtumi adi yie, nso ne mu nnipa bi kɔm de wɔn. W'ankasa nso pere wo so ti. Wie a yɛka yɛka ebi a biribi wɔ hɔ a w'ankasa nso bɛtumi ayɛ. Ha w'ankasa bɛtumi yɛba yɛ kekɛkɛ ɔsɛ ne yɛ kekɛkɛ amanfoɔ deɛ ɔyɛ nyina obi mɛ obi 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 awura fi ne deɛ. Hɔ anam sɛ ah na ade yɛ keka obi yɛ yɛ keka obi yɛ de na me deɛ me nso me kyerɛ anaa. Ɛhɔ a na me nso so me de hwii mu sɛ me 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 nso so me kyɛke me deɛ ma me hwɛ adeɛ. Na ntin bibi bibi. Ɔkyɛke yɛ seesei ampa turo do ɛdam. Deɛ ɔka nso yɛ ampa. Mm, akwa kɔkɔ sɛ ɔmo 15 July 19 August. Deɛ ɔka yɛ nso ɛyɛ ampa. Eti yɛda yɛda no ase sɛ wɔn nso wantena saa asɛm wei sei so. Ne manager no nso ayɛ adeɛ. Sɛ Kofi asɛm bi sei na wotumi twa ticket ma obi firi UK. So sɛ ɛna ɔka sɛ ɛna ɔka sɛ n'adwuma ɔyɛ no wɔn sɛ wei ne nea nyame de soma no sɛ wanya ne ho ntɔ no dabi a nsɛm wɔbɛtoto no no mm. sɛsi a waka wi anadwo yi ɔbɛda papa anadwo yɛbɛda no ase sɛ manager me nua ɔbɛda eh, papa wabɔ mmɔden eh, twa ticket mm. ɛde ama yɛ papa yi yɛ nua na wɔde no afiri uk ɛde no aba m sɛ eh, atawusu atawusu ne atagyeman nenam Peget. Ah, okay, yeah. Ne company, I'm saying you try ticket in ma, ne de ne ticket, eh, ne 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 company din no Peget Engineering Company and Company Limited. Okay. Enti Kofi, men kan dodo. Ne number na yɛde tu dwa no. Eh, na menye ni sɛ ana obi pɛ sɛ ɔfrɛ wo na ɔka bi kyerɛ na wobɛtua biribi ana? No. Sikatua. Okay. Wei ana mesrɛ wo hwɛ nso na wama obi ankɔdaadaa wei yɛ ka obi nso kofi akyerɛ obi bɛtena radio so ɔno nso ɔtumi hu numbers keka. Masa gya wɔn asɛm. Ɔtena bu de hwɛ. O na sɛ ɛno korɛ. Ɔsɔfo bi anaa obi bɛyɛ ne ho fɔ wa na akɔtena radio. Mose yi wɔwɔ Mose yi wɔwɔ Faro nkurɔfoɔ nso yi bi. Bra na mi ntumi keka kyerɛ. Eti Mose bi nso akɔtɛ baabi na ɔgye. Bɛrɛ ase pii ɛdɛ ma nso. Asɛm hia nam de ato dwa. Ma mi nti ɔgya. Asɛm na ɔde aba no ɛyɛ asɛm pa. Wiase sɛ obi de asɛm papa ba a, ɛyɛ sɛ wogye, sɛbi ko sɛbi ɔnya ade. Sɛ ɛyɛ bɔne, sɛ ɛyɛ papa, nipa no de ba a, ɛyɛ sɛ wotumi gye. Wotie asɛm no na wahwɛ. Ɛbɛboa wo a, wafa. Ɛhwɛ na mmoa wo a, wayie mu. Adeɛ a mempɛ wɔ wiase ne sɛ obi ka asɛm na obi fiti wɔn a ɔntie asɛm na ɔdi kan kɔndɛm no. Mempɛ koraa. Ɔntie asɛm no. Wɔyɛ tie baako na oh gyaa mo ebi a ɔyɛ sei, ɔyɛ sei. Kɔ Bible koraa bi a ɛtumi soma nnipa bi sɛ ɔnkɔka asɛm nkyerɛ nkurɔfoɔ. Bi wɔnom nso wei deɛ mentie no. Wobɛhu na nnipa ba nso ne nsuo ayiri afa no. Nti obi n'ani bɛba ne ho soɔ no na wadi sɛbea ko sɛbea nya no ɔdi nkwa asɛm. Nti sɛ onyame ayi akyerɛ ne sɛ ɔba bɛka biribi sɛ yi a ma yɛnka sɛ yɛfa waa ne a yɛfa no waa. Wotena ase na asese na ahwɛ na ɛyɛ ma wa na watumi afa na watu wɔn na yɛwɔ nnipa no bi wɔ nom a ɔwɔ kɔka biribi ase ebi so maa so ɔbɛyɛ nso ɔwɔ saa na ɛkyɛ dɛ ɔde bɛpɛ sika na akɔdie. Nti ai o de tie tena meka sɛ ɛwɔ nnipa no bi wɔ hɔ nom a ɔbɛn adwe sɛ ɔde bɛpɛ sika ɛna akɔ akɔdie. Ɛno na ɛma nnipa bi wɔ nom a o wɔkɔpɛ sika nti wɔgya n'asɛm aka bi afa so bi ani so. Wei nso nkyerɛ sɛ sɛbe mabɛka asɛm yi na mekɔ Bible sɛ sɛ ɔkɔ obi fie ɛ nyamesom no ɛnyɛ benkum ko a na ɔyɛ wayɛ agye nti wɔma aduane adi oh, ah, ɛno nso kyerɛ sɛ sɛbe yɛ dabi dabi ɛno nso kyerɛ sɛ sɛbe o ɛɛ onyɛ sika nti a na kyerɛ sɛ wowɔ sika nso ɛma no bi deɛ meka nkyerɛ aseɛ ɛyɛ nnipa no mu bu ama n'adwene ne sɛ wɔde bɛpɛ sika o dabi ɛyi o ya kɔde bɛpɛ dabi ɔnyɛ sɛ ebi wɔde bɛpɛ sika sɛ ade a bɛyɛ a ɛmfa sika ɔnka sɛ wɔde bɛpɛ sika no koraa no woyɛ adwuma no ɛkɔ yi a sika koraa ɛbɛfuru aba no koraa no ɛkyɛn sɛ wɔn a wode sika no si w'ani so ba bɛyɛ biribi mhm, mhm. ɛnam sɛ adwuma no a woyɛ no wote adwuma no ase na woyɛ adwuma no a obi koraa de adeɛ koraa ma wo a ɔnwene ho na mmom obi a sɛbio na ɔde sika na si n'ani so na ɔde bɛpɛ biribi no wonya ɛ ma me sika sɛ na menyɛ sei ma woɔ ɔho ma me sika sɛ na menyɛ sei ma wo na me mede nyame ase sɛ ɔbaa yɛ ɔbɛka yɛ nnipa pii mo frɛ yɛ nyinaa no ɔmo a ɔmo nya kwan frɛ no ɔmo nyinaa de ɔmo aso to fam tie asɛm no deɛ ɛsɛ wɔfa no so mɛfa deɛ ɛsɛ ɔmo tu wɔn anam no ɔmo etu na me deɛ no mɛsɛn sɛ adeɛ ɔtɔkɔ so no wɔnka na ekuro mu no ebi so yɛ mmɔtohɔ ebi yɛ mmɔtohɔ wɔn sɛ wɔka sɛ o oh, kyɛma wontumi wɔn mpanimfoɔ bi mmra o oh, mɛtumi gyina akɔ nana akufo adoɔ anaa ɔnkaka biribi nkyɛn nana akufo ado ne mpanimfoɔ bi wɔ obi bɛka sɛ yio wate ɔde bɛkɔ wɔde nnɛ ɛkyena wɔbɛfrɛ no mɛba mɛkɔ ha ɔpɛni wɔawie ne deɛ mɛkɔ mɛba wɔn ani bɛba wɔn soɔ no afɔfrɛ no koraa na wɔwɔ wɔn koraa ha adwene obi nfa Eti ka kurom ano mesɛ ka bi baayɛ ana kasa bio me me nsɛm meka o ana kò tena radio so na kò di atam a ɛna ɛka sɛ afa polisifoɔ mmɛkye ne nkɔsi sɛ ai ɛnni bɛ 10 minutes polisifoɔ abɛgyina akyerɛ ase abɛkye no na mmom sɛ asɛm papapa na nipa no bɛgyina bɛka no a wɔbɛtu ho anammɔn no ɛne ɛnya nti mɛsrɛ sɛ wei deɛ aba bɛsie no a wɔka no ɛnyɛ sɛ yɛfa ne yɛtu ho anammɔn a ɛbɛtumi de aboa. mede ase pii agya ma nso ɔpɛni yɛ ma akwanya no afei eh, ne ɛtwa toɔ koraa na wodo nɔmba no a ato dwa na afei yɛgya akwa yɛdi ka de ato dwa ɛm sɛ Peget Engineering managing mm. director mm. ahensa bus stop no hɔ okay wayɛ adeɛ o wayɛ adeɛ because meba yɛ 2 weeks ni mebuku appointment wɔ aburokyire ebesi na ɛm sɛ metumi mpɛ menha me ho in fact wɔn anim me paa wɔ asase yi so nim sɛ adeɛ a m'anim mmiri yɛ sika mm. because menya kakra di a yɛn ho bɛtu hiam nti i don't care about money wɔn sɛ yɛde sika tetew a na efiri ho anaa ho ho so mm. meminya kakra bi a mekɔ m baabi. o ti sɛ mi mi nya ba nkyɛn apɛsi a. mesi no a meyɛ interview bi wɔ baabi deɛ na papa kan na meto so yɛwie yɛ ɔwɔ esi ɔpɛ sɛ ohun ɔwɔ esi ɔpɛ sɛ ohun afei mi kɔ fie no eyi adɛ busa no kyɛ sɛ obiara ɛwɔ oh, transport ne adeade nti sɛ sika wo pɛ na wo develop wo soul ne wie a sika follow. I know what I can do ɛwɔ Kumasi ase CA wɔ radio so 30 minutes a sika bebree bɛba bra oh, charge obi a nti yɛda nyame ase but ɔpɛni nyame nhyira mo wɔ akoma pa a mode asɔ yɛ mu yi na eh, meyɛ yi nyinaa nso mehyɛ mmara se o because mesua adeɛ eti biribi a mɛyɛ ne baabi biara sɛ madwene na mede yɛ ebu obi biara no set light da me so because spiritual light ɛsɔ a nyɛ ɔnko na ahu wo teacher nso hu yɛbɛyi wadi ama ahonhom a ɛpɛ wo kun bɛku ntɛm no. Because ɔyɛ a yɛrekɛn no yɛsɛ nkurɔfoɔ nnwuma. Oh, it's true. Egya ne tete kɔ energy ne ɛyɛ adwuma. Mm. But wowɔ bambɔ nti no na wowɔ mu bɔkɔɔ na wode abɛgyina na wo wo date of birth yɛ sɛ no wagye wo date of birth satellite da wo so the next time no obi anka hwee ba adeɛ no koraa wontumi nsua biem yɛyi wadi no no sunsum dɔɔso nti nyame nhyira mo na ɛfiri nnɛ rekorɔ no ankasa no light no a asɔ sɛi no asɔ ato studio ase yi no ɛbɛkɔ so abright saa because ɛyɛ figures ɛna yɛde yɛ adwuma figures no nso asɔ asɔ wɔ studio ha meda ase nti biribi abɛyɛ kama meda ase paa akoma so adeɛ mmerɛ mu meda ase paa ɔpɛni asɛm a ɔka me nyina akyiri fi sɛ yɛ wɔ ha yi story bi wɔ hɔ a bɛ host the whole night wopɔ wo mpɔ bɛsiri pɛ paakata ɔne nɛda ne ɛhwɛ adeɛ obi ne manager no mm. ne manager yi so ɛkyɛ no bɛka no asɛm akyerɛ okay ɛkyɛ yɛbɛka manager asɛm akyerɛ m ɛsa berɛ deɛ yɛkɔ yɛda yɛ nua bɛma ata agyema ase paa ne manager ata wusu william ɔno nso manager a ɔyɛ ata agyema yɛda no ase yie papaapa sɛ yɛfrɛ wɔn wɔn nso atumi aba ka yɛ amanfoɔ di wɔn akyi ɛnya asɛn ketewa koraa na yɛbɛkɔ antemage magmeb enterprise ɔwɔ pampa so ante mekyia papaapa sister pat ɛ ɔno nso ɛ money transfer ɛ ɛwɔ adum hɔ baabi ɛ pat ɔnso mekyia o hot and spicy food ɛno ɛwɔ bamboo mu ha me nua baa sɛ wa ampaafo brakatu baabi a obi a mekyia ɔdua no bɔ so ɛ ɔtɔ pa ha yi a wode kɔ tech hɔ a ɛ bamboo mu no ɛ bamboo hɔ nyɛ easy mr david asante dodoɔ afrɛ ɔsɛ fire wo ne madam dorcas Mo kyerɛ adeɛ ɛwɔ Bɛkwae SDSHS ɛɛ mekyia mo ɛda mo ase yie paa mo nso sɔ ɛɛ me ba no mu ma me saa Alex Minta ɛwɔ London ɛɛ Alex mekyia papaapa me nua Alex Minta Erikus Adom Clinic Santase nkyia nkɔma wo ɛyɛ Ona Yaw Kwaten Senior Ona Yaw Kwaten Senior nkyia kɛseɛ ɛnam de ma wɔ ɛda wase ɛɛ Kwabena Nyako ɛwɔ London ɛna Abere Pokuya Wofi UK baeɛ nkyɛe, ice no wɔ no ho. Ne nuabaa Georgina ka ho, ɛna Akosua Boatema, Central Market, aka United States of Nyankyerɛ ni ase. Mo nyina nkyia nkɔma wo. Abed Nago wotɔn phones, phones dealer nso wɔ akyi so. Abed, mekyia na nyampa memeda ɛɛ ne kwasi ada nyinaa yɛkɔ ayie ɛyɛ yɛn ankasa yɛ adeɛ nyinaa ɛyɛ supo Mr David K Amoako wɔyɛ district police commander ɛwɔ Tafo Pankorɔ no Kumasi ha yɛkɔ akɔgya ne maame na ɛda fam ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wiase mu sɛfoɔ nyinaa yɛbɔ adan mu wɔ Kumawu bɔdom ase enti obiara mmra na momɛhwɛ yɛ bi na nam na mahoe ne deɛ mesɔ kasa mu no mu a ne ɔboa kasa polo media na abrɛnya obi yɛkɔ deɛ meda nua kyɛnse wiase yɛfɛ no yɛkosi anwummerɛ nsuo gugu ɔno dome a Agya ɔtan me ba bɛsii ha nom nti Owura Yakusi baabi a obia Nyankopɔn ɔnka me do ase sɛ ɔboa no ade bɛduruɛ Vera Saki Vera Saki Saki wowɔ Patase Estate baabi a obiara Nyankopɔn ka ɔse wo maame no mo anya yie a nyim sɛ ɛkyena wobɛkɔ Nyame ɔmfa kɔdu asomdwem na makyia me nua Lɛden sɛ Gyebrenya wɔ Amerika aburokyi mu nkɔmfo yi wo ne sɛ wabɔ nsu mo nyinaa mekyia mo kɔ adɔnkɔ agyei Mr. Ataboakye yɛ agyei wa Kwame agyei abusua mo wɔ hɔ nyinaa Nyankopɔn ɔnka mo ho saa na Amas wɔ Toronto wo ne ɔyere fie kɔn adu Amas baabi a mo aten Nyankopɔn ɔma ɔnyinkyerɛ na ɔma ahoɔden na fa sena hɔ na ɛyɛ w'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ Kofi yɛkɔ deɛ nana yɛboa spiritus Na baabi a obi anwummerɛ yi. Nana Yeboah Spiritus. Yeah. Bishop Nana Yeboah Spiritus. One in Christ Ministry. Yeah. Baabi a obi ame na Nyankopɔn ɔmo ahoɔden soronko na abere nyinaa fa boa no makyia me nua panin nɛsɛ etu ɔbrempɔn ahweneɛ bɔ ne mu wɔ da ahweneɛ mu na afei ko ba ahoyɛ mu sɛe bɛ obi a Nyankopɔn wɔma akwantentene akwantenten ahoɔden wɔ mu na watumi de abu Asantema anim akyɛ me nuabaa Nana Amoko Adu a ɔtɔ so mmiɛnsa Asante Hemaa baabi a obiara Nyankopɔn ɔnka wo ho. Meda ase paa me nua Naa Kwabena wɔ Asante Mampɔ dodoɔ no afrɛ Naa Wata Naa Wata Naa Kwabena nkyea kɛseɛ nkɔmɔ ɛde bɔ ne yere Naomi ɛɛ mo nso mampɔ na mo nkyea nkɔmɔ na saa berɛ deɛ mede asɛmpa brɛ mo mesrɛ mo asɛmpa paa mede brɛ mo no ɛni power specialist ɔmo wɔ ha herbal clinic ɔmo de nsɛm da bi brɛ yɛn mesrɛ mo nyɛ aso paa na montie wɔn na nsɛm ɔmo de ba no ɛbɛboa ama watumi atena ase sɛ woyɛ nipa adidie home ɛda so deɛ yi deɛ asɛm no ho hia wo me nsa ka Ɛ ɔpɛni kɛseɛ wɔ ha yɛnkɔ na mene no nkɔ twe nkɔmmɔ na ansa na no sɛ ɔwɔ dadoɔ bi adeɛ fa na fa titi daa ho na fa nɔmba yi to hɔ ɔkasa wie na ahia no a frɛ no na ne ntwe nkɔmmɔ namba no ni 0244 54 44 22 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31 0200 38 38 31 ɔpɛrɛ mu akɔ aba na pom ɛte sɛ ɛɛ fa yɛ wuram fa yɛ wuram nkyerɛkyerɛ na ɛɛ mo nkyerɛkyerɛ deɛ mete ana me ho koraa ban me na afei iye nti o. Medase. Yo adɔfo a mote nka ɛna anwumere Power Specialist Herbal Clinic ne anim ahyia yi. Monim sɛ anim hyia wɔ nhyira kasafidie so sei deɛ na yɛ apɔmuden ho nkɔmmɔ ne anim bɛdie ɛnyɛ biribi foforɔ biara na mmom nea ne yɛpɛ sɛ moma munya mo ho nteaseɛ sɛ wo yareɛ no a wode akyini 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 a wonya ho pomasi berɛ no ɛnyɛ sɛ ebia ɛno aduro ni hɔ o daabi womɛpie Power Specialist Herbal Clinic yɛaso yɛ ntia Nka wobɛhu sɛ sɛɛ ayaresa mu gu ayaresabea, anaasɛ ayaresa mu gu ayaresa, na ayaresabea nso gu ayaresabea. Nti mesrɛ wo, wo yareɛ no, sɛdeɛ ɛteɛ biara, fi wo ti so kɔka wo nan ase, ɛnkenka hepatitis B no ne nyarewa ahodoɔ a ɛka ho te sɛ HIV ne cancer no, tutu ammirika fa bra Power Specialist Herbal Clinic. Woba Kumasi a, yɛasoɛeɛ no, yɛwɔ Feyi ase. Yɛne Jasbro Filling Station na ɛdi nhwɛanimu. Fei ase no yɛ Lake Road, mmerɛ a watra Atonsu na watra ɛserɛ so waba w'anim kakra no, Fei ase wɔ hɔ a, woba bɛhu sɛ yɛ yɛ yɛn mfoni ne yɛ hospital kɛseɛ.